Hinini. Brana na Kwame or London wabagana or Tumia cra and Yamani be. Say and famre akola nti way. Baby I to tokrono, we no the best baby a tokrono no. I don't know the best baby a tokrono no. Not just an Ujani Nina. Weigh a 100 and when you say back 50 city no. Weigh a 113 pieces. And I know I come home and our dear ba. And no dan chain away soon. When so a disposable. It's way no or the best baby our Johnson no. It will be a CSA. Now where you Johnson a free. Now we know who obey me as saying you so. And also baby. And I would dear a brain. And see ya bran and a Kwame. One would draw your Mama Esther the dish. Patasi. When I mean shram papa. Na egusu esre Ghana form nsem obi esem mwaye ne enkoya kra operation egusu etwen papa Ibrahim ama na se onmunyamfo akompreko Canada Japan so mo beboa ne akoya kra operation na ne papa ne de se bia so se de wate ne turu mu ahua no papa no wabodam ade edi na chi akola no ebeboa kra ne bewu ti the dish oba pa Mama Esther oba tampa nyame hirawo open kwan papa santi kumasi kro dia ni bia the dish one ni dokunu na Kwame baby amobia Sadiq se onyame enhiramo Sompa Nkomo so se onyame enhiramo Sompa Nkomo get results eni na eno no nti Sadiq beba abeji na odi akọ na ye wo bi wanche nko na tenko na kwaba ma me ma he yes pacho ya no amane so kakra wada ro ma wie ya wabe chia ya Sompa Nkomo so we dey blow me were US I'm say woni me di kind di nkomo ena mitasha opa that's na afi be kwawie na me di mfie aduoso 70 tiye na Nyankopon akamakoma na radin so ahira me ena am se me de kakraba bes shira akunafo o de breast Sompa Nkomo fo ne de amekunafo Sompa Nkomo okay na me de ama akunafo yo enti me kura nsem tuma akoma aduo 20 pieces half pieces any a double okay 20 mo ti chema o mate adawo ma omufa enkata o mu yo na Nyankopon boa me na Erade to me nsem bi mu a obeto amanabro so mate ena me de ntade enso so ntade bebre ka ho okay eno de wankasa de ofi se wo sha be kama ne de ama emema de o ke de ko get to we de ema okay you ena wososo bebre o wososo de a me de baaye mati mami madam for no mati mami na mami wa mo odin o ye fra me na nati wa soso Massachusetts me wa Massachusetts na me sunyane jase chidom na we ebruni me ebruni me wo ka asante we se ukro nkasa ntumi nkakore tum ka bi krom nkasa because ya wo me kumasi aha hani watna papa ya asante ne okay tu maame ne oye bunu me maame na ye bunu okay me so bi ku ye bunu nti sese de tachi mahe kwakoye me second town ti ho ne me ku ya nti abonfo de me ne ho ana atwi ne yebo nti birthday party here ba so sunware anaguma oh okay on the 6th of March okay and yes sada no he me ane me ba be gina ma be de MC he e de ama wo sunwa tachima ne sunware de mitumi ka me ane me ko he ma ba be sunwa bro no be de yeso ne be yuni zongo jase hinifi okay you mefro time no be so a matinaima ya ba be boa na Awurade nhirawo mo ye mane ye fabrokirefo no kwasem se de ehwo e maso ye mu no ye fe pa enti se wo dwe kunafo ho na wo kata o magdaja so yenso ye yi apaye se onyame nso nkata wo so adagya so o man kwatenten 70 no on fa bi nka hwa na wo sinyina ntutu ebobọ kombi ye dia hye wanum na ayekama inhira no so no so na nanum nyina emedi samfa so ibi ya da sipi mpache o adofo bi apesa wo chia wo so kwan wo ayo
Michia madofo nyina madofo bo wiase nyina enkanka Massachusetts from us. Worcester, Diamond Ladies, Roman Catholic, Joan of Arc, Emmanuel for Christian mothers. Ah, we a Catholic. Asidan Kenya me. Otia sita. Michia Roman for nyina michia me ma. Okay. Mensenom Mo. Ene minuanom a me ne o mo bro nyina michia wo mo michia obi a michia mabusuafo nyina e wo sunyane michia obi bia o Kumase me nafofo wo mo dwene me ho adwempa michia obi a Ewrade nhira obi a Amen. Yo, na nani ani eja okwan. Ewrade nhira nti e den e be kasa. Yo ye be kasa Mate owo me. Mate me maame fef. O kasa 70 dia mu nyinni o because ya maame no. Won se 70 ku. Ababa wa pa utumi se eniema nso wachire. Na ai ma baba yo. Ewrade nka mo. Yo. Ebusafo ya na ai ma soso ene etene kan Sompa Nkomo get results na chese adwuma na ye no. Ghana for ni wiase nyina age atum ye tete ma enne ade aye besuan se wa men radio kasafidie enu tv a ebe me ya papa me bo afa wa wieye na me start tena se me suade a ma ne ko bo no miensa na me suade na ye de abekire de beboa yen abusuafo ya mama ye na ye be kasa fa mayo abrabo na ya mama ai ya mama ya no mo wo hoi na abramba bibiasi wo de manimra officer wo de nya hwe o usu jamfi yo all correct pacho ma officer ti beti o beti me transfer wa twitwa ye nyina bom officer se wa ba woni me ntwa bia kama pacho na o fine pacho mo original Kumase yo mzabro kwa ho kwa se me chia no mura yo ya be shada ba fie yo ya da mo so mase abi jo be tata trase na be busa kwa so abusuafo ya ba be sua de na ye wo mama akoma du nsu bi wo Bible ma ye betumi di o ma brabo aye susudua ya ebeboa ye enema ba we ya ba isire queens fo ya se bia kwase ampafo wo mu no se be mpraduasa sa ma no so no bi wo Bible mu de lala no mu ne Jezebel no mo ho awidifo ma ne wo ma papa nso Zuleka no no mu nsuro nyame etumi ma ebinum pese ebinum sebi ekubedi wo mu kunum dem ena bi kwaso no Zuleka no so abreso Zuleka Potifa no mu so yesa ma ahofo ni bi na nedie o mama akoma kodu nsu bi o Bible ma o ma brabo no esese yesua ebe bi ne ho anom Mary of Nazareth, Deborah, Abigail, Ruth, Sarah, Hannah, Rebecca, Priscilla, Jehosheba, any bebre a omu nyina ye bo mu dinia na animunyam ewom na ne ye besua de afa Mary of Nazareth. Say ye dis ameya na wo ba buru mu de to nche kra in our generation no maybe so be wiase a won bebo abrabo papa bi a ye tumi di wo ma brabo e yesusudua ye maami Susanna Wesley your friend is your mother of Methodism Susanna Wesley one ni ku papa Sammy Wesley a wo John Wesley I nam so ma Methodist asafo bai so baby say wa fa wo ha mu a o baby no wa fa wo hamche maami Susanna Wesley so baby say wa dia wo mawu a o baby no wa dia wo mawu ti say maami Susanna Wesley so jinai boaboso e ma de nyame pese wo fa ne so ye e ma wiase no e bam eno ni Methodist asore ya wiase nyina asore na twi akra e de koma Kristo eti ebewie no oso be hu gina bia uwom ye maame ba ko be friend Elizabeth Elliot
ofri Belgium oni ni kum. They were missionaries. Na womo ye enipa womo nante ka Awurade nkwaje dwuma no ho asem. Na womo nya me dwuma mu adwuma ye no. E na papa Elliot ye kum no. Enso Elizabeth Elliot baby a ye kum ni kum no. Sa tribe na womo kum papa Elliot no. Maame we gina say obema wo kum legacy aye adwuma. Wo ye missionary work 2 years. E de twiakra oba kunafo uku awagya wabra bot sei enne kunafo bi di kunaye adane azaa janka no kore e kunafo bebre nka no kore ye bedi bronya omo nante te sede omo niema yera na ye di su kata ye niema so ena ne ya ve kunafo ena mi kun awagya me azaa ade kura ne twem so mpacha de ye ya na awere ho wamani bi pa no wo hwia bi Mami Elizabeth Elliot wahwese wokun legacy ya na ye nyamesam ka wode beye adwuma wo ginai baboso se wo ba kukodrufo ema baabi a yekum wokun no a 2 years oye nyame adwuma wo etwa kra ma Awurade woni excuse usu betimi aye obeku wa agya no wode ko eni ko abusu agya pade kra ba akotwempena wobefre abamu wa kane ku tiase anko mane meye ne husband crowd ne bebe fia bedi ni kumpa o yo be papa o te say sutress wanu guase o ko kan say kom de me ne me man tidi ai obi aton aso ta watumi de ahwe ne mama me wo ye kurani a Bible say o yefo ni wuku asafo Awurade ni din obehwew obekunafo say wo tsina yi a onyame be yi aboafo ame ahwe Mami Elizabeth Elliot uchine mu ye adwuma e de boa wonyame adwuma ye kan ne akoka St Bridget of Ireland wono na de revival in Kenya e de see England ema wonyame adwuma e ukwa Ireland sa maami we St Bridget wo ye adwuma papa e wo mo ma breso na Abraham pase yi ba buru mu fo ma ne krato asase susu ma ne bi bo bra be adwuma ye nyame adwuma Mami form yenu ye freb baako Peggy ye freb baako Christine Peggy and Christine Smith omo free London baako 82 baako 84 baako ani afira baako so ye ebubu achacha ani mu kura kuma se mayi mienu emere wafo yi mienu wanfa ne mfia wadie anyi ne ho ano wo mu ginai yeso mu bedi adiama England, London. Na Bible said they be an omo paye free anopa no ndu. Enye Bible cry asem no story ni se omo bom paye free anopa no ndu kopma o mache no miensa. Ni frɛ ni ba akui ene ni nua chacha yi 82 ni 84. Na no na nyame bia ni so ade wo mo no ko frɛ sofo bia sa frɛ ni frɛ no sofo Mackenzie. Se ade a wa hunu ni se wo nyame di nkanya kase bi e ba England manum. Nyame fa say mai mienu de nani afrai eni achechei Peggy and Christian Smith so e dane hom generation wan kasa me yalinti ye be kan ya kowe Mother Teresa wo mu ye dwuma enti wo ye oba wo so betimi ai na hwa brabo yi ade a ye besua ne no ye besua de afa Mary of Nazareth, the mother of Savior Yesu Kristo mami asem no Luke 26 Luke 1:26 to 33 Luke 1:26-33 unya daja ya kenkan Bible say baba wa ye friend Mary na wo yi woni tin oye ne tins oye teenager na wode ne ma ba ma Joseph awade abayi wei yesi na si wa awade na oye virgin de yebu se wie ni se wono kwa na ye virgin okro no mu ana omo ma breso no awie bi onka bi shem ena obofo Gabriel bedan ne ho adi kire ne se wo a wonyame adom woe mo Mary adoma shoma nyankopon ne na wo hira wo mam wo hira wo yefun ba Yesu Maria kronkron en was ye nchia beni
eno se wanya awurade anim adom na wo ba benyin sen wo se me obabu na me hu be ma da wo se an do to so na ho de ba be kata wo so enu ti na de konkro be firi mu aba no ye be friend say Yesu Kristo san so na oba beje ne man enkwa o se me obabu na me hu be ma da e be ye den na we abam o so obosuani ye friend Elizabeth when you abusumi nsia wanyi nsia won mere wabem na Yesu Kristo famu de bibi biara ni wa entimi nye ho Bible so obofo ni gya ne ho koi de yebu sasa Mary no man ebre no so no won kwa na virgin ana bigiri se na emabunu ebi wo ho ka ne ho but ono no virgin na chi no na brabo papa bi nso ye dan e wo ho sanse na ebetumi anya obi a oye babunu oye virgin enso hyede mo be video sex ye din phone so why a virgin and so the partner lesbobo water friend ase et we a virgin enwie wo ho a edi na Mary of Nazareth ono na Yesu Kristo awoko fa ne so wo bra na enye ono kwa na virgin abayiwa hwe wa brabo yi na wonnim hira nyame asiesie de brawo bia wo na wo ye wabusua ne ti enade ne ehu akola nya finhye du nsia Lydia wo rene senchire so no Lydia when Lydia adia contraceptive wo rene Lydia senchire na ba ka friend se posmo no 2 se wan de posmo 2 ni wo rene Saturday je Saturday bad time to me son about 16 years then ko ya family plan 10 years uko kon say ai na akola ndi oye den a be man ndi obefa etimi bon ho ba ma me so just wanim kuase mu obi so etimi atete ne papa am waye baba yuwa wanum sa de ni bida adanu di obetena hai so family plan 10 years at age why family plan 10 years Mary motam no so no ye mayo o edi enti no ne kofa ne so abawa hwe abrabo yi ba tan out so taso e tete wo ba na wo betu koti edu esan wo yam wo kwala ya adwamanti kwala ni wonam ya chenche te sa fonwa mu ba nche ene ye price adrepa ya tonka se ene kom nkonka edi gina kwa ho nkwanketwa adwamaya do kure se ya se somro Mary of Nazareth. Mary was a virgin, not just a virgin. Na brabo papa bi eka baburu yo ne ho eti maami a odo bo nwasa fo me by a virgin ya wura ne dem okoye ne fon so ye di ne fon so akunu falaite to so to jana to table so etum da so twa kire me sende ma me na me sende ma wo boga fo no twa na fa sende na me so me sende ma wo uyi so ache bi mu kakrai falaite to so ni mu ye ti so I train so ba ne virgin ya se no boabra bo papa abaya na bia ne nyame wo bibi papa bi e dey fast to dia brabusua no onyame hira nti bukro bi so onfa age nya hwe onfa bibi anya hwe but usupan wa brapo no why you ready aden ma bebre Mary enutina bi break is anyom hey Mary full of grace the Lord with thee blessed amongst women blessed is the fruit of your womb Jesus Holy Mary Mother of God Shasha Mary Queen of Queens Queen of Matthias Queen of Immaculate and Yesu Kristo mame ye boni di anamro sada ni nsu o trans yi ehwe yetetema fa semwi bo braba yoa jaili dia wi o na obewu usa uhili dia senchire me mini posuno hwa tu sa akadwi na wani ma yedende se ba kase on sa honam e ma honam kora ntra woni padua nim afanyu mu banche kolan kete ya to denden gina kwa ho ne ye de adentade asoso ye esi wo ya busuaniti na hwo abrabo yi ye tetema me se champo so mama me da say
Remember the one esrio and so many were hinny dear, you're a hope. You say a ma Yan Tim Mary wants him bia or Bible move funny subai. Yan can be bia and find chair and say, be a notice, Praku pet and I in Shano a baniso. And they make person mechanic say, when Yankupon and will be a buyer be a sea. Ninsha and Nam Kwamu eba if you say what it tin a year. What buy ya a girl and as I buy ya war I'm sorry a dem. Wo call wo ba. Obian will say we are o Christoni. Nanto so no woni a man money and 7 so funny bia or more so dem crampo no more chimpra. And can come one more ya, one more atonyumono. Yatonyumu we are near Pierre Abonte, na ye uncomodie. Abrabo ben. And I will point Yesu a betchon, na a cry I will panel what the adomo. Mary, Sabi, what in the baby, one coffee will be one cabby and chair will be and so when you go point in Sha, a brain. A buy ya with offense, would see Bronibus, your friend, area girl. And even tell your friend, area girl. Oh, ma'am, your friend, area mamma, once a friend with area girl. I go say if you want. I didn't see the one in your channel send a call. Move. Hey, don't you me? What being a pocket who have been man? No pass, I don't know. No pass, I don't know. I didn't tell you from area girl, near from mammy, area mamma. It was a more serviceable. Most several for area. It will be bien. A two near Sabi Modi Chamema Modiche. A two and Saria Mori. A two we are Monamoton. And when from area and the Nebusia Mufrimono. And then you got self bro, mammy. And then all the obey. And to get yourself to obey what I've you'll be palm and also anymore. Wouldn't be a yard that you walk no. Wouldn't be a Dutch walk. And Tino, and so show to ye pa, why any. Send one was our Robert try a video swa. A bianco bonny baby HNC. As when you want one in a year didn't have video, meaning to be a train inside a one so. Near me can say, and name was 1 or 2 name area. A very do be job, and after I will say with him tonight in a year. A buy ya Sabio, who were a jumamu. What dear Japadia, ya, crowing and go on their maui. I am for dead, and I just supply my word jumamu. To say I be genomo, Nana Brampa no more, and the workers say ya a what a jumamu. I didn't. One from who crown up the tata woman, and my yamu my 4, fat one a me, and my yamu my 4. Sanya mano ya muya wo modwuma mono, and what would be a wo ye adwuma wo bank, wo kuti efie, wo ye adwuma wo hospital, wo kunu atifie, wo de adwuma yi ne ho ano, and am amponing them. And your mammy extra duty, and you would sin a gadam. Sunday way I we the nominal bebro. I didn't know brown may be so much so mammy so. Now, I'm going to say I will be share a wabrabomono. I feel now say a bay for one I got a war. When I got a war, a bay for be any baby. I don't take a cry. I make can say, what be on your perfect. You can see me say perfect. No momono as I would to your brabo a year. A man here, shall so dear the man a full fro. Na sabi sabio man na say man you aya wo mu asiso no Onyankopon hira wo mu na be mani monyamfo bi no te say man no te say abije ya ne wo payira ware no e na otiri ye na ababe sonso enu ntin ye kan say munhwe yie na montrase yie na monka bibi no nya dan antwom na enya flexible dache what me dey ashoku ani monyam e da say Abigail no no den na mi shira so so kan Abigail tetema ya ka sa chama my lady Nyankopon shira no fa frɛ adom nko adom na da bia na meka sɛ enti guys sɛ de o mani gye wo ho na o mu follow edu ya wada ya o mu tie wana bi tie pa bi sɛ o mu ya wada de tetema de ya mfa ma na ha o mu pa nti gradually you get there. My lady, Minia Penia of free moon. Na me fan a crancy. Made an amisa, and not Obu baby. Says Sabio, and my Japade be hunura, nabre. A trebe hunura no abre.
my lady, and there will be your bar say when your baboon babe wareno, Sabio engine that the Bedford engine, and I overquarter. Ababa was Sisua, ye didn't send be ye one on a hotchere, na hotchere, a dear medie, just say, Yamin, semi hotchere. oh, Anna, a maybe my dream, and you say, a braba war bunyan say is to depend on a man. It is Sabe. Na kusio kumain and what they had done a portfolio. I know and what they want bra. Na ye best repi oba a brebi bedru de o ye bia no benu ho. My lady 90s mu ho ba no na edin pa se me manson to okroma na yetie. Ho nam papa di so for. Edin pa se even sport to krampo no obehu se oba te ho enum nsa. But a nay Emma boabo mo ho ano senko mu hia my lady boabo nipa ene said the woman of faith for yi nyame nam so bo ankrofo yi ebimu de enye no Dabi ye boabo doma no ko kire bimu kwayon befa so adisane on men akokire bimu kwan a won befa so asori atia mema on pimping a man no pimp enene ayi ahodo eba na wotwe bia baba wa bi kwa yie yam frɛ ne ho ne nase ta shagerege yan wale yen bia ne adi so hono eno mo de ayi eyi omo ho ano ho no mo twempena kase ye besre eniema ekoso owi asesesi a my lady na ekuoku ahodo bi asaba no kra de ehu eno bi no mo de adane lesbianism ekoso ewo kro imu na ye besre we akokɔ no kra we ni obreko de ense so oni obetimi awade wo ba bi ni wo ba bi twempena oba na wona twempena no ono so ne yonko ba twempena oba na ye baibo nsamo se baifo enti wo ba makora wo waware ya no oba ate no wo ne baifo ba na atwekura because o yire ye lesbian eni ma ekoso sisi ya wo ye society na dua ne kora anya ohwe na takrama ne baby so hono enti ama se no esima ejinam abela ba my lady nana wo ka virgin ene virgin de menye sure say ye pebi e benya bio ayeka so hono na ye besre ya na mo ka asembi say wo ma wo yi ene waduro em say waduro ho oden chen wo ma na ema de edu time nso a sebe mo bre na ya na twam o wo de hwe se wanya 30 a 20s no sebe nyese na mpoku ya te na yo mema ni bi yo ha obe yusu wa ayeta talasta wa hwie wagu so na obe tu o mo fua no omuntie kopim ba bi o mo abrabo no akodu se na wa yesresrefo na brabo ayebasa die besre e die legacy na ababa wa bi e jade amani nua no man panimfo a mo ye first born man panimfo a mo wo fie on se de bia mema be num ba hwe wonti no unua ketoa no ono so wa hyase ababa wati fidua mu mpenafo ye be num enan ne maame nim kumase fie mu maame bi mo onka mema num nan be fie ba hwe na ni nyina ye damage control tie besre sie yesa ebekoso ahia ye ebra so se wo se oba bo ho so na pe bibi ye na I so tampo no otonwa betimi dia ye bibia ba my lady nyanko titima na rampa titima o nya kasa chema my lady my lady Mary of Nazareth my lady me da say mother of savior nyame nhira opa my lady eya na me yam hihye me my lady se mi pia bonten na mi hunu emaya bi my lady ntare ehye won ene de waye won ho a my lady ya na me yam hihye me na ye besre ye nua manom ya na my lady de ye buisa ne se my lady sama no so mu pia frifia wadaroma aka ye buisa ne se ya na abusua ni bia hu omu ana efise atade ehye na wodi pia no my lady ene kra so de asa ba eye TikTok ne ho ahwan ya abai my lady akokra wa ye se wu pia kakra na akokopie my eniema obehunu wani so my lady se ukwakohwe o se no so okra wo so bi eya na wo so bi eya mi kopa wa hwe afa wu pia kona eya nkrai my lady just anu odin o my lady e be sra batan se niema ekoso no omutu o mafo
na nkranfo nsanya adwuma malady nkranfo nsanya adwuma malady te se wodwina asɛm no ho a ensi wodwina ho a ensi wobɛhunu fie bi saa ban a wɔyɛ saa so malady ne fie wɔ hia bubro hia ne kyeko te se bi te se opa na wowe no ho a ayɛ pentoa bibia ni hɔ enso atare a wɔde bɛsɔ ne pa ɛde abɛne nam abɔnten sɛ nano me gyina nim ha na malady awuraba bi tia ketua bi se chain no ayetomo se yede yo wade amia na furum den wa hani ka ketua bi de asiso malady we yade wade koya wia gede de kwai malady ye be sra batan si ye be sremo enkoda no munyo kasa kire na suban bi a woda na de anti ama wontime entu banefo ana wontime tu nananefo enti ye be sra batan se ewiase na ewo sese no malady ayehu media misuro na mekai se entade no minni malady se no ye hada eselatini pabi ene ye de mo mu se pio se die yo nyame adom afa ne ye de nyame be adom aye ba wi wo be ma no wa start e bona wade ho mpa ya ma malady sa pepepe cause ebedru ye ma no so mo be wale no em se ma na fe om de se bi etwe be pi om de be pi malady ebi se wa start aba ba wade ho mpa ya ma malady nanu bronyan enkran sport bi na o mo ji o mani malady esewani na nse o ka kire no ma ye platform na meba panifu asebe omumu oduro enimonyamfo awro won ho malady enye se obi na ka ho wo adida eye na tenkrofo nyina ni egusu we bi wei so wo ba entitepa ben ana ode betete sa akodan enti e be sra batan se niam ekoso sese no ano odin na ye man koda no ensuro nyame ye mo nkwa asore malady wu akola ketua startefan kwa asore no o manyini o kristo mu na de ehu san ba ko ni wo banyini wo mu no so san nim nyum to no malady hoso ehu sa hoso ehu papa malady enkoda no o mu to nyum no e wa so dem hey ade no so bibia malady o ma wie nyum to no ya ka kire ye nkomo na nkomo na ti no wo ja branti a wo bo organ ana won na budgetai wo be wie no wadi ma be sesi wo mu malady mesi se niam ekoso wiase no malady echama me yam hyehyɛ me ma maya ene wo ma bai na sebe abema bi on pɛ no ho asɛm malady betimi tenase ewo nyame mu akosua na dwuma se school so awakɔ wahunu na dwuma nyina wie wone ne maame akasa mbeza me wale wakosia bebai ne ho fefefefe malady suban ba ku krani eninimu wawa na wie ho no obekire ne se me ane efre me no no obetire fi aduane mpo no abi no anya bi adi ohaw ana ode beto so eti abema wo nyire nuru ba bia malady no aba akokra eti ye be sra batan se enei awieye bre no adu to bia to ne bafo malady omuntu kra ne fo nentade omu hyedi pia bonten eni mema omu di chesi wo mu omu anya be ma omu ni di no malady anu oden omu fo mu sanya adwuma ena nu twa mu so amedwom malady na awia bona nkran keto abi kura entosi wo robem edi chesi ka ye ntontosi no etu wo sene sa nipa na sama ya maba mo sene sa nipa no ye betu wonfo so omu mpe adwuma bi nye na ensi wonye ye tetemba ye kasa kire me mama lady nes ayinsu ye behwe mema na amonsoma no no ne megira kwa ho amoda no eno so wo ho man lady so ya asem we beka ho asem yo me tek abayowa ene se de yesua de emma no mo bible mu ya ye de omu tu ye ho te sa Priscilla nom Miriam nom Jehoshiba nom omu nyina omu so ye wu om se de ye wu ye nya bi Mary of Nazareth Yesu Kristo ma no so ye wu no enti won so se wo babrabo papa bia onyame betumi afa so aye bibia mo abusua enkranke toa amaye family planning 15 years any 10 years amu maame no kwa ebi maame no kwa nya we chiwoba no fansa fa ne nsa ho enade ne niema ehyehye nsa ho omo de ne nam eni ye di nkra isi ya set of we dia ba ku sei eni nkra ho ya ho srade nyina awe my winsen ya fo nwemu banche ni eto den wo bo ma aboka se so na nya mema na ensura dia ya na mema kwa na kono pepa
hwɛ ɛno adeɛ yɛ deda social media nkura mmienu wɔn atumi akɔ obi shop mu akɔ wie ne sika ne gold 15 years 8 years maayewa tumi afa bag kɔ wura obi shop akɔ wie ne gold obi ototo gold ɛne nam a yɛ pɛ nkura wie mu akye wɔm 8 years 15 years eti maame nom yɛsrɛ mu yɛ ka obi bɛka san ayɛ deɛ sɛ woni ba tete a wo sɛ woni ba tete na deɛ bɛn ne deɛ bɛn maame obi atumi ayɛ ma na yɛyie bɔ wabɔsoɔ fa mpaebɔ ka ho wo na wawo ba ma wo na wobɛkɔ fie bim na maame gyina fufuo so wɔ na ne baba wa te aseɛ adwodwo ne ho ka ahyehyɛ ne bɔ werɛ sɛ bɛyifo bɛtu obi ba wo deɛ na wɔno te aseɛ ka wufuo no na ne maame ewɔ owia wo twɛsi ne maame no di kamede mpaboa bɛboa na kaba bɛkyɛ gi akyɛ yɛ nkɔɛ 055493192054 me starting ya be kwa na mo 7 years o kan ma me se mbaba no nti de me nti me japade nti no feni agro me 8 years am ya be kwa. Hello afternoon oba ma udin baby akase free yo yankwe Okwale wa nkasa o papa danfo sasa be papa ne no meda abi je obey mu abayo mu fa ne number na my friend no me ne di nko etu ma me no oti ase hey hey asofwe ebi ne be traso yo enrad so the same to obi so afrɛ from ensawam so no so sofo bi di na kwansere wamla hotel no sofo akokana to akota frɛ na se hey yo yo any o ma me na wo be unani nkata ya ye no di hello afternoon pa 20 o say yeah boys everyone every quality you can't you say but let me say
no career check. We say, I give you it's meant okay, share am what. Nani ya mudi ajira okesi ani sane bebu amona. What says so we have a senator which have what we can preach, the shame come, and can't some of here. I was some of the chance to 1 minute, or better than here. I'm not, or Bano, Absalom, I should imagine was there. I came in on the Famano. I'm at the end of the day, I can't any be a dance or not, you know what? We vision is a month, we vision is a one thing. Nana ya bua ne kan at was meet ni metu obi afu. Obi amu amanyini. Yadasi Boras. Hello. Hey, I be Jamaica original Nigeria. Hello. Hello. I join you. Yo, ain't you? Yeah, that's it. Yo. Yes, yeah, that's it. Hello. Hello, Yeah, Joe. I joined you. oh, what way? Oh, cut out, very water. They make that we pretty shall use. We pretty shall use. And we shall. Your question. I'll cut them up for the next year. We keep the weekend today. Yeah, Jay. Nyantre. We can say. Oh, yeah, you man today now. Jineja won't say Allah. Why am I so dear? Another week in slow. Yes, I'm get to a week where your papa be shared Dorado all the way from Northampton, London. And yes, I'm get to hello, Pajo, ain't you? Catch him, my brother. Prono Baniano Yaswa Flay. Hello. I touch him, my Brono Basso now. Hey, number 1 and number 2. Yo, ain't you way? Yo, Trinity. I'm a sofa be a good. Whoa, mammy, I won't. Na nipa na ode ko de kwatena ne nchen no wo soa no eh ni na chese sa ta ma mu ti mu kura na jama usa na untube nye eh abije ese ye program ma sa nkura we nu bi no mo ba be show experience ya kata kata o manim no be show experience na ne ma ekoso eh abata bi nya me betua mu ka o en kranke to agi kwati be ntua ye tini yo na bone ne doso Nyame shira wate kafra abije yemfa last one efensi Emma wam pacho hello wow ba na uba da wo na ma be ma fampom no wo beda na uba na ni tua hey hello pacho udi yentie see you know falas too hello pacho yentie yentie o tie no yen fancy na case no trust
Ipija near the Jabem. Case number 1. I jump Catan in my Clanton. Matilda Ousu complainants. And you know, Frya Abetiatomu. What boy say? One Waban Cradu respondent. Pastor Ernest. And a fair Linda. Niama. Ya do one our friend is a mammy Kunadu. And he won't be a new Mujana Adakamu. What boy say? God! Order in court. Piao. Matilda, your Bible, Quran, and be focused your casa preco, snap. Anybody happy there? I'm about to make a Bible. Call you sorry. But you become a teddy. You, Munchian say. Christ, we are the shampa. Yo, and now, mammy, who has some crammy cadunana, Susanna Wesley. A bobra papa say, I'm Musian. And Colama Bamoto, Peja. Bodi, I am me. I am me, Matilda also. Crammy Bible. You could tell me Bible. Sasama me became. Sasama me became. No cretro do. No cretro do. Me nitro. Me nitro da. Unyame boame. Ready boame. About it. Order. Bakoko. Jai we say ko na. Edi na asam na abade abeda wo mame. Mary dear boko na so nya boko sa. Me amitimi. Me pacho ma try acquaintance ana me ko Canada. Ma try 2 times enyi yi. Wan na ebe fa. Me pacho me ana me ko as conference. Okay. And me pacho me ko. Ma try 2 times enyi. E na aja. Me ma madam for be try ma sorry be say. Me mesen ko na. Mame kuradri. Dabi me pacho dabi. Me do for be try me sorry be say. Me nko asori na na. Sa ne me be say de ya yemfa ye ni kan nye de. Enye. E na me so waka amate. Enti pacho me ko asori no. Nyame nam sofo no so. Kan hintasem bi try me. Sa mabaya me hunu se akwantu nti na wo asori dem ha na emomo no ebe ya pre won kwansa na wakwa akwantu na me busa nse papa me pacho e de asema na o se me hu se woni be ma biti na be ma na woni ne tie no oba be ma no soso na obi yawo oba na wo ba akọ aha ye ni baby mama no wo de wonam a se sie ni me hu ne se ye twa wawo enti wo se wo ma wani bre e wo mpai bom na so pastor asema wo ke obodi ne kire me pepepe na me obodi ne try me no ma eye me na kakra e fa baabi ne na me nyi ni fa baabi so na me gidi ama wo kire ma kwankire se me nya dai me nye ama me bible quotation se me nya ni 8 days no me wi a me hu ensencheni a ebedi akiri ana me se na mpa na be ma na wo no baby mama me pacho ai na wo ya we me pacho ai nipa na wo kire wo sofro no nim se wo boyfriend na niti no e wo baby mama me pacho woni me da me ne na ni be ma hu nkomo me ma kwantu hu nkomo na me ni okay ye nto aso eti me pacho wo kire ma kwankire no e na me be ye ti me be ya kwankire ni wie no mesowa wa adanse akrufu mama nchim e na me bo na mane se wa me ko mpai bo ni se ne ko si mo me pacho de bi e oboase asem na me oboase akrufu mama nchim okay e na me se wa me ko mpai bo se na ya de ko si yo e na se ane sofo na obu ka cho no ene we nyame ni papa ya abo no so mpai asem na waka cha me so ma ya kwankire na wie e na se ya bra adanse akrufu mo so sofo bi wa ha ya friend pastor Ernest CS sofo we you good pa CS me patron CS sofo oh we you good pa CS nso dey asori papa o ma sori pa patron we you good pa ho na wase for man nyina e ba mpaibo ana me so waka amate enti me nso be ma me neti me ko ya a me kra na asa na mako me friend phone so na kan say odo me patron me ko mpaibo bi sei ono kra stop me so ma me nko na me so me hwe me wo me se wa na on kan bibi san kire me da sa wo so agya wo pekwan atu me so me pekwan atu eya kwantu eya sofo fie na wose yenko no anka se yenko boso so de e wose me jepene na me yedai me ko ti be ma no kan se ma me nko me ka che ne se mate na emu mo me ya so bampa animu mu na emu na me jepene e ko ya sorry no bra be ma ne ka se ma me nko no me de me ko ye to aso e ti ma me ko asori no yet na sorry dem ho within 3 minutes and I yes pastor Ernest wa dan se akofum si esi sofi o sorry ye o sorry ya na asem nyan se nipa kese bi awura sorry dem ha MP yiraba nipa kese bi awura sorry dem ha se ya se nipa no baby bia eni kwan se nipa wura ne ho no wotimi wura je se wo ye leader pa cho ho me so ba tena se asan ya free leader no aba hey me say wo bi afrefri sa wam se sia
akwankyerɛ no yɛsɛ wɔmɛhyia hotel wakwama sɔfo no aka no ato atafere no ase adi no agu so na adwuada bɛgye ta saa sɔfo korɔ no menu mmienu sa wɔ no wɔ bankumi a mebɛku baayɛ kɔe mesi 2025 wei yɛde yɛnkwa bɛtwa so mo so asɔfo no mazɔ ɔsɔfo amaba yɛnkɔ asɔfo ɛdɛ mo yɛ mo yi o na asɛmu bɛsi na okopɔ ɛhyɛ mo paa mo adwuma paa mo yɛ ɛma Ghana ne asanteman ɛnyinaa ɛnɛ awia yi nso yɛde yɛnkyea kɛseɛ ɛbɛfiri Dr. Baa aso ɛyɛ ɛde ama yɛahwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ ɛnyinaa da ne da nyinaa sɛ Nyankopɔn yɛ adom sei na yɛba ɛbɛtena ase sei a ɛyɛ ana yɛbɛbɔ dawuro abɛbobɔ yareɛ no so ama wahu yadekoro a ɛwɔ nipadua no mu a ɛtete wɔ ama nnɛ wode akyina berɛ no wonya baabi a wode kɔ anidaa so asa no ɛno ɛna ɛyɛ ana Dr. Baa me yɛbɛtena ase sɛ yɛmɛkyerɛ wo kwan no kwantrɛne no kwantrodo no baabi a ayaresa tumi no hyɛ a woba a woyadeɛ no ɛbɛkɔ ntɛm no ɛno nti ana da ne da nyinaa no yɛbɛtena ase na wɔtwe do a yɛbɛbɔ ho dawuro abɛka akyerɛ wo ama nso wode w'ani akyerɛ Dr. Baa aso ɛyɛ na afei yadeɛ dɛɛfoɔ no ɛde wato fam no waba ne yɛnso yɛde ahaban kronkron ayi yadeɛ no afiri wo so ama ho atɔ enti abrɛ ne abrɛ nyinaa no Dr. Baa wotie din a adwuma baako a na yadeɛ baako a ɛwɔ nipadua no mu a yɛde agye abasobɔdeɛ ɛnyɛ ade ketewa no ɛyɛ nipadua udompe no ɔkasɛ me se da bia yɛka kyerɛ sɛ dompe no ɛno ɛna kuta nipadua no enti ara me ma wote aseɛ sɛ sɛ obi nya kaa si wɔ na sɛ yɛde kuroma filling station nyina petro kogu kaa no ma ne yɛ ma na sɛ kaa no ne tais dwodwo si hɔ a opa ma filling station foforɔ nsa mmra kaa ne ntimi ntu biem gye sɛ nipa a ɔbɛyɛ tais ne ba bɛyɛ ne yie ansa na kaa no atimi amuvu akɔ n'anim atu ama baabi a wokɔ no akɔ saa na nipadua udompe ne wɔkasɛ ɛteɛ enti sɛ obi wu na yɛsie no na sɛ mfie bebree akyi no ukotu a wahu hwee no wobɛhu sɛ nkasɛɛ no yɛ dɛ eguɔ enti nkasɛɛ no yɛ adeɛ Nyankopɔn bɔde ka nipadua no ho sɛ bɛmpo nipadua no ama nipadua no atimi asɔre atu anamɔ enti na sɛ nnɛ sɛ wo nan mu dompe anaa kasɛɛ bu a woyɛ ho wontimi mfa wo nan ne nsuo nante gye sɛ kasɛɛ no timi toa ɛsɛ sie ni mu ansa na watimi anante enti wei na Dr. Baa tra sɛ ohunu sɛ nkrofo bebree wɔ saa yadeɛ ne bebree ebewie akyire na ɔmde akɔ ne nam baabi na ɔmo adidam ebewie akyire na ebi obi de aka dam na afei ontimi kura nsɔre nkɔ adwuma enti Nyankopɔn de ho adom akyɛdeɛ de ahaban ɛyɛ bibiduro ɛde adom no a yɛdidi dwuma ɛwɔ aso ɛyɛ hɔ enti na me ne wudi nkɔmɔ yi sɛ obi anya nkwanhyia paa ne yɛsi nkwanhyia na ma ne dompe mu abu na dompe ne nso bu yɛ no sɛ bi kura dompe na adwira gu a ne nyina ne sɛ Dr. Baa se wobɛtumi anya kwan bi a wobɛfɔ so a wobɛkura dompe no no aboa no de abrɛ yɛn ya so ɛyɛ hɔ oba yɛn ne ɛwɔ ahaban a yɛde to kasɛɛ anaa dompe so ɛma baabi a dompe ne kasɛɛ no ɛwɔ sɛ kɔsie no ahaban ne twetwe a na akɔsie ni na ama nipa wo dompe mu abuo no na dompe no atumi aka asie ni fi sɛ woahu nipa a wɔtumi toa dompe a kasaa yɛ nan ɛsiwɔ yi ebi a wokyɛ nya bɛka sɛ ebi a kasɛɛ no ɛyɛ baako pɛ ne hyɛ wo nan mu nanso kasɛɛ no yɛwɔ ketewa baako ɛka kɛseɛ ho ɛka ho enti hin na abɛhu sɛ wo nan no kɛseɛ na bu yɛ anaa ketewa ɛnu na bebree atoto ɔmo nan na kosi nkyɛn a ɛnu bɛhu obi na ne nsa a yɛto a yɛbu yɛ no anye yɛ nti ɛkonkɔn ne ho ɛsensɛn ne ho wɔde yɛ biribi enye yɛ wɔdi dɛm awie ɛdeɛ na wɔde wɔn nsa ne kɔ yɛ bi sɛ twɛrɛ no ɛdi akyire no ɔse yɛ nsa a ɛnyɛ adwuma no enyi kwa sɛ didie na damre a wodeɛ wayɛ ama obi akɔkɔ na wontimi mfa so hwi mu no na wokɔyɛ dɛn ayɛ adwuma ɛnu nti na Dr. Baa se brade owó nimdeɛ brade owó suahunu wayɛ bi da wo guso a wɔyɛ ne hɔ ɛna wɔsɛ wodi dompe no emu abuo no ɛba enti mesrɛ atiefoɔ ani ahwɛfoɔ sɛ wɔwɔ ntane ataa maame no ayɛye sɛ ataa maame no wɔhu nimdeɛ asua no obetumi ayɛ ama wo de a ɛnyɛ so obi wɔ ataa na kyerɛ sɛ ɔsto akasa bi wɔ Bible baabi enu a wakyerɛ sɛ ntafoɔ na to akasa daabi deɛ wɔsua a Nyankopɔn de ho adom akyɛde adom no ɔne ne Dr. Baa enti nɛ nkrofo bebree dompe mu bu ya wɔn anhyia Dr. Baa ebi ankɛnɛ wɔn nan dadeɛ bi hyehyɛm ebi ankɛsensɛn soro nanso Dr. Baa hɔ emra wo bi bebuo wo kasa na wo dompe emu bebuo no bosome wo behu sɛ yatoa ama wo nso watimi akɔyi wadwuma enti yɛ ka dompe ne yɛ ka kasa esɛm a mesrɛ wo sɛ wo bɛmu ani ada wo ne pra wo pra nkwanhyia wanya sempo sɛ wo na africhi ana ahona ne nyina no wo de ba Dr. Baa hɔ a Nyankopɔn adaroma yɛbɛhwɛ wo ama saa ɔhaw ne nyina afiri wo so
ye do lady bi ba ho na abehwe maame panyina sebi okọ 90 years na wahwe ase ama ne sire mu dompa buo na nya Dr. Bada Roma ane kuta haban na hwe body ye de haban yi to so na se nya Dr. Bada ne timi to akasa na dompa ebi anko lady 90 nkada mre de brabo no de ha na busuafo na enso nhira kasafo awurade a wode Dr. Bada ebetena krom ha ema na haban no enne amene wo kasa abere wo ye kana no otum a wo hwe ne nkwai fi se yawo no afire no so amakase no etwa enti de ye ka kire obi a woti ense se wo dompe mu bu a me se so obehwe Dr. Bada ekira kwan ewu kumase atonsu agogo ye number ye diti dwuma no eye 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 083482 Danny Daniel so we Dr. Bada ye wo kumase atonsu agogo aban hospital na wo atonsu agogo no nachi ane ye wo me se session nso si wo kumase atonsu agogo emfa entwamu nko ba bia bra kumase atonsu agogo no obeba beto Dr. Bada ho ana afi enkranso ye wo Spinters Road 18 junction ehon so ubehu yen mamento so mra kase ni bi ye ka nipa kotodwa eye kase e de hye ho kase no ekohia ho ne nipadua kase e wo nipadua no joint wo ye joint awo aposo wo nipadua no da bia me ka che wo de ye kase eso e baitre e ye nipadua ukotodwe eso che epo bia na joint bia wo nipadua ho na ye ka kotodwa ni ye ka kura bi butu kotodwe no so ana cartridge e wo kotodwe nim e bodompe no kase ni mienu ho ban ema kase mienu entwie enti mame ma example bi se okotokotodwe anase wukum akoko anane nan no bu mu se ya ubehu se ade white bi ehhehye ho eno na nyankopon ye ma nipa a wode abokotodwe no ehu ban se de ba ya dompe mienu ntwi dompe nti wonante a ubenya ahoto na mra yade ya arthritis na ebe nipadua waposo no ebepe no ho asem akowura okotodwem no afa etie de ebeto wai ehye ase no ubehu se wote ya won kakra enti obi ba sole na ode ne na be so se mi kotodwe ya ka wo me ya me yewu eche se yare na bam ebo nkaye na fe wampa nwa na de kototo painkiller any ointment bi a echire no ubehu se okotodwe ahye ase ya pa a wo ya ho hwe enye ye eche se yade na didi mu ko echire afa ubehu se ba ko echire kakra na ubehu se afa ukotodwe ahye ase honhoro na fe ahye ase eye dede esu kekra na che se gregro no ana cartridge no ni nyina sai afiro awewe amenne kasa ni mienu utwi enti na mo ye se ka enam kwa bone so no dede nko ana ye ebeye gugro sa nipadua na ukotodwe na esu na tie die twato se wanhye ni nyina nso amfa ma Dr. Bada awieye no behu se me ma bi me papa bi me nua bi obegyina obehwe ni kotodwe na ne na ba ko adege ni kotodwe ni firi oba na afi wabeye bolege afi na ba ko straight na ba ko agene ho akofom obedience ubehu se aka bebom abeya ananta ni nyina che se watena se ama arthritis na wura wu kotodwanim ama afi de echia enti maame ba ko ba ho a ye de ne ba ho no ye ma na duro na mra ye ni di nkomo no osebra se nyamo na mebehia mo a mo mama hu se yade arthritis betimi a che nipa nan a aka me ba ya mi kwenka mi busa osofu bi a wabene na nka makona obi go minim se ya tomadu maame papa enetie ne yesesa ukotodwe no ehya ase ese echia eye yade o eye yade tom ne sraw tie na fabra Dr. Bada ho na wo de ba emra beba no na fe yenso ya haban na ye wo no a ye woni de wo ukotodwe mu no ne ye de ato kotodwe ne so na fe ye de bandage achechire nansa ne amo aba ne asane na fe haban na de to so no ye de bia ye aduro ne ye de amo anom afa obehu se ehya ase na ewie no na fe yaw ne nyina ateko na fe ukotodwe na achia wo nan no na ni nyina atene ama de bia afirimu enti se okote se obi kasa ma ko Dr. Bada ho ama mi kotodwe mu yade akontemu a na ye sa no ma we nyina ofise nipa bebre nim adekora ye kuta haban ahodo a ye modin eno ane kosiesie ukotodwe no o cartridge na ase ni nyina no awewia ma kwan abeda ho no eno ne kwaye ne foforo eme nipadwa ukotodwe de waka dem amu atwapo matenten na enso wuntimi mfanya reviza ye kapoma kra nka Mose ode ye nsenkyerene enso na upuma kuta ye hu nsenkyerene a wode ye brane anye poma nento na Dr. Bada ema ukotodwe mu yade no emfiri wo so afa ye kakasa na obi achi kasa ne abubu na guo ede na tofom enti obi an spinal cord na chi kasa ye ne ya no
ni nyina omra Dr. Ba aso eye na yenhwe no ema no honto mesraw ayofo ne atiefo tie Dr. Ba sesi akroma ye ka obi a wo behwe nipadua wo kase ama na kwa oda woma eye Dr. Ba ana wote se ye ka ne sesi ase huhu a enye huhu bia kakra bi ekuta wo ye sika wo de beba se wo de ba Dr. Ba besa ho yade no wo benya ho aduro de akonom ama wo yade akọ enti enye wa adwene se mikotodwe ana me kase ekowie wo Dr. Ba yi sika kakraka da bi fabra ne ehwo eye bibi kakra bi wo yade beko ama won so ho ato enti na awie wote Dr. Ba aka dia ne eto yensa afro obi o won kasa mu hawo so on fa na ni nkyia Dr. Ba so eye ho na afi yenhwe no ema yade won kasa mu no emfiri ne so ya number ye didi dwuma no eye 0244 988 004 0244 988 004 and ya was 0244 083482 Dr. Ba ewo kumase atonsu agogo abai hospital nachi and ye wo enkran so ye was Pinterest 18 junction Mr. Enawie ye di nkomo awie fa ya de bra Dr. Ba ne nso yemfia haban no ensa ya de ni nyina mfiri mu na wuhwi a de amanfo nyina de free Dr. Ba ho no eye ba chanfo ba na nyina be hwane abusuafo e da mo ase papa nana o sei bo si ako ofin so dwini da bi hene anase wo hwe pa katachie pia se wo hwe enso ye nige na ya nwa ho a se wo hwe echia wo ne adofo nso enyina mame yankwai me pa chonti edra sorry dem ho na eno se nipa kase bi aba na so fra se ehye nko me pa chon yo na nipa kase ne be bia nipa ntimi ra no ono na wo so e ho na nipa no wotira wo ye leader oda ne maami wo ye mu nyina no wo ye born to be win eno wo hye nkom nipa no wo ye sofo maami o wo ye D4 back kase pa na style wona mo ma so no enya star ketwa enti sama ama na o ka ne nyina na ensem papa nko a na emomo no ye nim nipa kra no wo ka no enti wo ye no osinya nhome won konkuru ntwe sa nipa ne mbra asori dem inside na hiriu he obi anko na me nkonkuru antwe nipa bia anko enti me yeti asori da ne na yekwa na inside wo nyina ye ma enti ne yeti akiri me hu ya na so aba be so me nsa nipa kese na meka na wonie nyame nkonkuru antimi antwe si eno no aba twe me pa twan so fi be twe me o de me kwa asori dem inside mame say na me hu fa ho nyame nkonkuru se he what wo be kokoko baby me abebre wo ye D4 back kese eni mo nyama da wo so so me pacho CSC so for pastor Christ Apostolic Church me pacho an adase akrofu esa ehu se no kore de a ko CSC num de ka niam bi stay die me pacho an amoaben no mo pa asori eni asesa ai kasi mame okeka nsem nyina wie ye no papa mo ani no mo asori papa sei asesa ko mo na keka ne nsem wie no wo sei na mo masem wo ho enti yapon a bra be hume enshanka nya me konsume ne mesewa no ne ba ya ne koi enti ya we ne apon asori na wie am se a enya ready D4 si emla me hu no ti enko ni ko ti ya kwai no se mame me mama kwa ba ne si eja no se mame Florence e unu aba no ene ma nya me da na di abra obewura me mu a me kasa no yo ka nyina ya no kureturodo oyem kunim D4 ba eyewo me patron eye me wo ye sofuma me preko pe na no sofuma me wo be wale wana me patron minim da ewurade afre David ni so no kra so dem kro po bisa me se sofu bi ahye me sa nkomo ne da na se me ye sofu wana me sofuma me obisa me sa asem no enti etina ho kan sa asem no wie ye no ene wo se wo hu se wo nua ne be bia wo gina no enya Ghana ha ena me nua ba na no koyi nika na wo se sofu ene no kra ntini ya ba so tom si se no do be to fama twe wase ena wo se no kra ntina obaye ya baye mame na kra be na pese woko na me say o papa ma try Canada 2 times enti we here me ye US na nyankopon ya adoma next month na me ko interview Swaziland enti me pese obon pa ya mame na ye hwe say ye de visa ne be mame ana say mfa mame ena o si o afro ka che onya ne se nya me bie kwan ne dada na photos kitu bi na wo kwan ai nkonse mu photos wasi portholes me patron enti no ye be ye niam afa ho se ne bibia be de na akwem o kwa ye de visa ne be de ebe ma no
About Florence, we may be was a banana was a kawa. Was a kawa because any when you made dinner chinoson. And I mean, I said, Miss Minya no ni masam dada. No, Papa. One year branch even a year tea. Yay! Was him? And a sofa upon the wasser. To a ginity. And also when a bear may be next year. Chichaswano. Na, Mimiano. Wabwa bear man the pie ye. And my see in a crown, a bearman and Yami Adama when you do my ear crown. I saw one say home feel and hostile. And also sound, nay a bear my bear. And was you Sana not knowing say lady na a yell and the near mamma me couldn't. Sound also vampire bonny be a minim. Rebecca said bear man baby mamma. One also quite serious in Piboni be a mere crab. Baby, I told you, the passion. I'm a swipe, maybe, young taddy. Hey, I drew. Miss Uber come back on Berrino, will be the crown a cotton system as often. Emma, what the better is a collab of Vinchadu and Sa, why you're when you pack or call. O free fear and upon Sia, North Intresso. If you are a number L/14, why ya so be who you be Matilda Watson. Yadia you no. Yes, when you try to sue be a da. But you free fear not in a map, Tadia Ben and National can also be bear one cabaway. Now, wabo, only a wakodak to a crowd. Esre, why when you track what I should be piano. Yes, with 2 fear. I die with 29th January. And it is a yes, Enra. Enra, they chat to you who know. Wait, young quite chilly cry. Young penno and my number over phrase 0201 219 470 and 0246 667 159. Grow fine. Ube grow fine. Bia why ya dia ho to we si umoja aso atie e grow fine kokete so awon na e grow fine adwuma kakra bia na wa ni nyina e grow fine doctor so umoja aso atie e grow fine bra yo na ni nye kra e grow fine e get ba center for na di bia ba we share car no ba bia so a 0244596532 Sasam Herbal eye duro ye nyina mfi ani nchirem ebe ye new booster na ye nkwa GB ebe 2 BP ya die bia cholesterol sa de bone esisi mojanti kwan so na static so na ntu akoma bo kinkin ebe tu na fresh man capsules bema waginam na fresh lady so bema oba so ho awo wi say fresh go capsules ebe tu ko kwase na kana eba Mr. no so tu malaria ni nyina 0243559319 Sarakoba Unisex Fashion. Mami, ne fese. Also, 10% discount. For any chirem. Mama, ni papa, woni mo back and kodanyi na. Obi no obi this ye ho die. Ye what Kumase Swami, ye ne Sompa Nkomo ni die no hye. 0244797215. Kengen alkaline drinking water. Kona kwajibi eyesu krojen. Iri ya na abo real. Kwajibi. Potassium wo mu. Eye kanjen. Magnesium. Kwajibi. Eboa ma moje di afusa. Kona kwajibi. Ye wo brema UGC. About route to Nkwanta Tafuni Road. Oba Sompa ye den yasen so a. So for mami woni bebre. 0241449191. Meko Canada. Eye Express Group. Meko New Zealand. Germany. Obejo visa obejo kwakusua de ye koye adwuma wani chirem Express Group. Now so called you the Faith Homeopathic Clinic. Enuro nketwa. Prophetess Elizabeth Faith. Oni Papa Faith ya de nyina mutumi. Mu nyina. Oye adwuma. Oposa wani. Eye faith. Stroke na. Fu ani chirem. Ayemukro. No wonhwe wo. Sasabro. Betu ya de nyina. Ase. Chewa. Nyina. Pressure ni diabetes. Wosi adroki to abi. No de cream ya de nyina. Ahwefo. Ye wa hene makokoben. 18 mu ho a. Enkran so to Manteku Junction. 0244583859. Oboy ba medical research center. Adwato adumenu. We adwuma wa be. Ye nyina mfi ani nchirem. Ne yenkohwe ye ho. Ipacho wa beti ehia. Nipa benya o ne fi yade. Preka powder. Udi gu nkwa mu so hiem. Bia boa ma uni bia kama. 0249761508. Edutwimwa.
Mame obaya che. Oh no. Ebetu ase. Ni nyina da. Ebeko. Kono kwa jibi. Nyina. Untimi nya ho hwe. Ni nyina betu. Ni nyina. Ebem wa hyehyɛ. Na mankapo no die. Ebema we ginem cream. Ipacho no enso ehia se adure onoma eboa papa ma utumi ejina onais mankapo no enyasem keto akra 0599415191 Sister Natural Spices Didi peche yani aye yanketenkete and ye dia ye garlic ye wo fish ye wo ejene tese ye wo na hodo bebre aponche de kono ko jibi bronyan enu an ye didi ni ye burem no a artificial colors no monosodium ye papa jima bedu infiem ono ewadum pampaso kohoi baby e ton spices bia fon quanti Gloria Hall Philip Coastal down u baby etu akoton a u benya bi number no eye 0243 535 025 St Andrews and every SHS 1 to 3 ye nyina fi ani nchirem ye fi ma ne ko SHS agana hade feye omo demu fi omo di omo hu ni so teacher fo chirade course bia omo ye bi wo ho fo ni chirem ne fa ba ne ko na ye hwe no makola ne tete pa onko sua de 0244699111 edusa Herbal o se madansi nie Mami ya ota yale kono ko onhwe emu hyehyew koko afiri moja ni nyina da koko apimuko wo braye mu hawo ni nyina edusa etuase malaheb edusa malaheb no ebetu malaria no ase kra afiri honom afi edusa ointment eno so di twitwi bebi eto adro bia o kan shi dragging and crying munko hoy amonso munko tubi 0500 110 115 Katima Herbal Center. Doctor wo ya de se. Gonorrhea. Ni nyina. Kidney. Ojo so na wotia ni nyina obetu ni nyina. Fibroids. Prostrate. Ni nyina beko. Ye wo abuakwa asamase. Fred Doctor 0246 914717. A bishop. Ose apempran de fie ne ho. Sika bi ekura upia. Ye force discredit me to be. Empopo. Ye gold, silver. Say asomante ni nyina uye suna ni nyina benya do adehye ma ye the born life and edisi hu bia e wo dwabo ase bia bi wo no so abu abisadin so e wo Mac Brown sunflower oil so e wo 0598585219 Joycam Roofing Company Limited ye kwa akobo ye da so be ma free estate you betu toyi oye idea bia mfa na ni nchire no maboso emunwunu emframa fa ya so ko ba mpa me ni police station there no bia etindi etim techima ya brigade 0540125816 give us P capsules ko no ko jibi udu sinani matim now da ye ya be ma wa yemre ko jibi give us go capsules en na honye de bia ko jibi ni nyina be dwane give us about mesha enu so beti malaria ni nyina fagisi any capsules no na entu anam sa ade nyina 0543222470 mame yanto aso tima we no wase we de akwantuo no obekọ na portos kakra na wo aja obeye obetima ye ne mama bibia ye portos no ada ho mo ti wo kan sa wari asema menua na kan sa o we de one be ma bi na tie na be ma no e me se na nse no aye style kakra no so be ma no kra no wone ababa wa ye friend lenda nua mama me kuna dui wone no kra na wo na baba ya no so lenda de ahia no so mama me kuna dui ya e oba wo hampai boy na sofo no kra wo hu no na me nua ne kyen so abaya a wote nyamesomade omo ya guess me nse ya na no bo a ne nua a onya ade kire mu kwan wono Bema no one na wo ye no. Ma me wono wono wote na me se me pa chon ai. Jesus Christ asemi ya fa bonne. Osofu no. Me pa chon ai Ewrade mewu. Hey, so for ya bo nim cancel. Ma me abaflo. Pa wonwe ya chon ma me wate na ma ye ne bonne. Obi a me de ma se ma be na so so ai me bonne. Ma me ma ya bonne fa cha me wate. Se nya sa ha ya sori dem a. Dom gu echira ka me bu nkotodwa pa wachew. Na se ade. Am se papa, ade. Me ma hada woni me da. Last week fia de ya na mba ho. Enti we dey say na pa machew.
asam na fa bone obaflo de tie ne se me wo ha na le na nwa mama me kuna di bai wo ba ya wo di su na e bai se be ma wone ne tie wone na wo ba ko oba biji din nti wanya niema eti wo ya niema nya dai e fama no e no sesa na oba na eje be ma ono wo de si da na oba biji free wo nsem sa na ye dai o se ma papa abaya no ko ha da ya Matilda no ko ha da ofie ho e na be ma no sukuta nkola miensa e na be ma no e de nkola ne ma girl no hye no enti nkola no hye na wo hye no ohun ya no so mo ye dai wo mote asese be ma no mfi no o ma ne nchen ne ade se no nsu no gugem pa asofo keka ne mansie ni mfama no e na so me ba we de wa ka mate na girl no kra papa mate se so wonyem e ma mia makwa akochesi no ehu se wonyem my lady and no kwasem enyemo ya be 5 months enta 4 me na mana girl na de pragia echesi me se wate se ese menyem to obehwe se menyem ampa e na obehwe ye nyinse na ni de bi na nyinse no mia me kotade me pie se me kotade me tehwe e na nyinse no me ko hospital ye se asai entafo no me pa chon na so sa doctor fo gina so e me DNC na me ho to me e na ye free ho eti me de me minimo se eye na se sofo ne se ni nyina ono na enyuma o ye me pa chon ai get de baye no e no ye ma nyinse no ye de se ye me de me gidie mu na me nimsa hospital de e hwe na me hwe ho no me mfa ma adwen koe no no ba sofo ne bie na num ka kire me no e na me ka kire nse papa e ne na me ko sofo bi ho e ma ono kra mama kwanche ye se ayi abaye wode me nam wo tuma wodiem ni nyamanyama na me de me na mampa mua e na o se e ne agidi ne sofo na asem na o ka kire wo no trodo eye trodo pinso no kre mia na me ye sa ade no wo se be ma ne kuta maya nan one ne ba ne ka ho maya nan no kre me pa chon an boy na di ka wo miensa me pa chon one ne ex wife e wo miensa e na baby mama one na wo abaya ba ko eti no ahwa na me kwawa na makwawa abema e di ama na be ma no so pa abema pa eti abema ni ntine papa na enye bibi ne fansia no kwan e che sofo isa sofo ba ku yo ka che me si etwa ma we ya minimu hwi eye yo sofo si esi sofo pastor ne sadia to mu se wono na ga ne ba bekeka ne mesi ani oma esi ene ma wo de o mu twam aja se ntumi mfa afuro ampa ma me efri be last year mu ho nyina eba no michima 2 days na twa se michima 1 day pe anopa to enwumre be no ofisi se be ba bibi ani ho entimi no menyi ntumu sa but the sofo na ankasa no no masam na okan ye me pacho pastor ne so wakrofo me si esi sofo no ene sofo ba ko na me ko no asam na okan se ni ye wo no na sofo na ya tumu se wona na ye mesa na na ma me di me gidie ye dai eta akire eti ye pie fra sorry dem no se owu mia na me ye metimi so asa bibia me pacho ai eti ye ede wukuada ye nre twam ka me mla na me ba so me mo me hu osikasemu obi a waya de obetwa mama me pacho ai me mo me hu osikasemu na nka me ba wono ansa ka ne mansi no hena ni mu mama na ge na kura ba na ge na so kura so no so ko ba bi a ya ka che ne sem ne so kura me de ne nam na waya challenge ai waya de amate sie na me ge ka sei wase ge no abedia nyame ase abe shen report man say be ma no wase nya na de back pastor be sika kan ne ma bom no wone be ma ne na tie da sole wo pam be ma ne kura be ma ne nko enti so fo no kura nsan wuni mum kakra na be ma ne nko fi kakra esi aso oba ne ho sa hyehye no enti o de rade ase nam se sa o kan ne Martin fa eye me ya enam so waka Martin tie pie free asori dem wo no e bo be ma na ma ne se me ko ide ye ko ye ne se ne ye de ka kire me ti me ba fie na me ka kire me se wasese wa se na me ko ye ne sofo no waka na akwankyere na sofo ba ko ne de ma me se me ye wi a bibi wesi no ma ya akwankyere na wi ni 4 days pepepe enam ba ya we nso aide asi me su pa because me ne na tie me nka bi me nya ne bone enkola na me gye wo mo hwe wo mo se ne oba be bo be me bia me ye be ma no susu onye adwuma no ohwe me enso hwe me enso ma ba no ma no me susu me boa ne ma no enti no sese na abade a enya sewa me fama adwen ko ho mum na mama kwantu enu mum na edai me akọ so fo no kra ka che me ka che so papa ye ntwa ga ne be ma ne nkomo no so na me de makwantu enu na edai hia me so person na de no no na awo baako aba so ware na kwanda ho me nsi no kwan na me nem ka sa na o si maka wate ne koye ma ha na asem no wo no ye koye na de chie na ne me se me ekwa boase ti na me ne me so wa na ne kunu na nam adru danger me hu a na se me hu ga na nim tatrata wo te barbering shop na me nim de okwa ye ho wa mo na no atum e na wo hyem na me so hwe ne din e na de obi anka se obi a hu na obi atwam ko ne baabi na no te wo na me twam ko baabi e ko fo ka ne kwasi ada so
me da ho nwumra na be ma ne frɛ me sɛ maame sɛ waso den me ka kyerɛ sɛ asɔre ma nya da yɛnkɔ sɛ wokɔ ɛyɛ sɔfo NST a wɔ CS sɔfo yi akrofo mu ni wa frɛ lendanua ma sɛ wɔkɔ lendanua ma fie wa tu bɔfo ɛme yɛkɔ hɔ sɛ maame wo wɔ hefa brɛsesie nti wɔkɔ na sɛ gɛ ni hɔ ana ɔfrɛ no fo so ɔbɛdɔ mu mienu ntɛm di agye sika na agye sika ɛna wɔ ma gɛ no kɔ asɔre dɛm mu nti ohyia na asɔre dɛm mu hɔ no maame wo bɛgye di sɛ wɔkora na ba ha ɔsɛ me kora bɛ wo kora na wo de asɛm ne bɛka yɛ no ɔno so aba ha wɔno so aba ha wɔba yɛ ɔsɛ akwantuo ne obi gye ne kuno den na sɛ my lady sɔfo no wayɛ cobra pastor na sɛ bɛyɛ cobra ɛna ɔda wo ne lady ne ntam me pa twan wabɛyɛ cobra wɔ asɛm yi mu wɔfrɛ gɛ no so a ne nkɔmɔ odi kyerɛ gɛ ne sɛ me se wɔ bi gye me kuno den bɛma me ne tie na sɛsie bɛma no koraa no mehwehwɛ no koraa menyɛ dɛ mehu no na me se mahwɛ bɛma no ma bɛma no koraa san so de meka bɛma no de meka abra my lady me so na akɔka ka asɛm bi ayɛ dɛ ɛwɔ hɔ ɛna ɔka kyerɛ gɛ ne nti gɛ no menim de yɛbɛyɛ sɛ bɛma no wɔte no wɔ so wɔnte no hɔ ɛnti ya menya ne sɛ bɛma no asesa ne ma yɛ afro na sɛ duro no asa tro sɛ de menim enti wɔyɛ fast afra bɛma no aka kyerɛ bɛma ne sɛ ɛyɛ me ma ba sie sɔfo pastor Ernest no hɔ aba bɛka kyerɛ ne sɛ ai wahwɛ ne me mama me ɛna wɔde me ka akeka nsɛm menim deɛ na ɔpɛ sɛ bɛma no yɛ me deɛ enti wɔyɛ fast aba bɛma no ma ne na bɛma no so yɛ dɛ ɛbɔ mama ne sɛ na lady no eti say mat say sɔfo Ernest na deɛ na wo na deɛ na asi wo ne ntam me pa kyerɛ deɛ asi me ne ntam ne sɛ ɛdeɛ nti na sɔfo me ba wo hɔ me ba ma fa bɛma bi asɛm amma saa na wo na wo si nyame yɛ me nwie kwa na no koyi nika na nsɛm ne ba na sɛ wɔ sɛ nkyire mu kakra me so me wo no me kyerɛ mu kyerɛ wo sɛ te saa sɛ nte saa me kyerɛ mu kyerɛ wo no ɛdeɛ nti na waka kyerɛ me sɛ waha wayɛ made a wo pa ma kyɛw na me mla ne yɛnsa ne niɛma mu no wotimi sa fra gɛ no ɛsa ba na mane yɛ sɛ na de kɔ no so de ayɛ wo na ɛni to ha wo so be ni ya ma wayɛ ma me pa kyerɛ da bi je sɛ deɛ na apɛ so yɛ ma me pa kyerɛ o ɔka asɛm ne wie yɛ na gɛ ne frɛ bɛ ma ne bɔ na mane no na de kye yɛ no na me ni no ma eti me je ne number free me ante ne ba no ɛna me frɛ na me sɛ papa me pa kyerɛ ni pass me si ni my dear pa kyerɛ tsam sɛ awurade adom na papa bɔkɔ de na me sɛ o papa ɛnyɛ bɔkɔ me pa kyerɛ o ɛne da ɛyɛ fia de atwa mu na me ba wa ahyɛ me pa kyerɛ no nso so yɛ dwada me pa kyerɛ di asɛm ɛna esie a obi a me ma ba wo hɔ no ma ba bedi nkɔma kyerɛ wo ma bɛka ma asɛm akyerɛ wo na wotimi sa frɛ ɛyɛ abaya no le nanua ma no asa keka nsɛm kyerɛ ne sɛ ni na wo pɛ sɛ wo create problems ema me ne girl no wɔse me nka bibia ne mat de atie ne sɛ wɔwɔ ha na girl ne frɛ no girl ne frɛ no kwasiada no so fo na asɛm ɔka no sɛ girl ne frɛ no kwasiada no ɔfrɛ na wɔse an papa mate sɛ yɛse me kora na yɛ dɛn aba wa asɔre ni bi na papa me ɔba ne de asɛm na ɔde yɛ dɛn ɛbaayɛ ɛna me ka kyerɛ ne sɛ sɛ wo yɛ me ba wo Linda wo yɛ me ba ɛna ɔba Florence so yɛ me ba enti Florence de ne nua aba asɔre a sɛ me ntumi mpam no enti ɔba ne nkɔmɔ na obedi na ɔse papa nkɔmɔ bɛn na ɔse nya nkɔmɔ bi ɔno anasɛm ɛna ɔka nam sɛ saa ɛna sɛ na esi den na girl no hu nkɔmɔ a me no wo ɛne me nua Florence di because cancel time na yɛ me ne me nua no ne wo papa net wo asafo ba bi ani hɔ nkɔmɔ sɛ yɛbedi ne nyina girl na te esi den na si saa wase me anya me nka asa akrofom asofo akrofom nkɔfo de saa na mote yɛte wasɛm a no mu nyina de dam sɛ yɛmfa ne sɛ akrofom ha omu nyina ani me yɛmfa ne sɛ kromu afo nyina ani me me pa kyɛ nkɔmɔ yɛ di no na nya sɛ yɛ public na yɛdi nkɔmɔ no ɛna ampie nkɔm hyɛ ne mu nso ɛyɛ yɛ nipa miɛnsa na yɛdi nkɔmɔ no eti si de na gɛ ne te yɛ a wo wasa ka kyɛ gɛ ne kora sɛ wo hwɛ me nso so kora na menyɛ na me ne nenam obi amakɔ baabi kora me aka kyɛ me sɛ gɛ ne na yɛ me ne ade ti gɛ no so sɔle papa ada na wote saa obi a woni me da na first day me na wa na wo sɛ me na wo create problems say e de aba eti ma me ba ya masam nyina ne sɛ me de me wani na so me ni ani baby kura wase wona ga ne mienu wo ma sɛ me a me ntumi nwo ni ye twama wo no me pasa pastor Ernest ba na obeyi na no ni ade me sha one ga ne mienu nsa esan sɛ me ba no oba so no ana no muto no so ayɛ niema no so ayɛ niema ade atia me ɛna me ga no so wo me kwa adu enye yesesa me betina fie ma me na wonte wo wo beto sɛ me ne be ma ne tie na wo se wo be ma na wo na be cheche wo nsɛm kyerɛ me according to no ma me ya we sɛ be ma ne kuta nkola miensa na wo abaya wo wo da wa wo ba ko pɛde onye ona abegye ma no ma yɛ de
ahye nti be ma ne ponsi abansoro ma akora wona ne nyede ent na wonye nkola ne hwe mu won sum 150 million 15,000 wana be ka kire me enti me be 1.5 year ni me hu fie ho bio wo be kokon ntokwa be twetwe nse kan me ne ade betutu nuane gu ye no me hu bio enti me na me sa oja wo be bi fa do sede no makeka mu nsema ide awie na me ne tie na wonya adwuma ye no wo so wo ko enti me ni mu sasa mu no makwaye ye niam wa fa akiri wa wo se wo mpa bio no sa wo de me nenam se ye niam o back door ye niam tia me enti ma me ni ani enti omu me na se o madi me bone enti me pese pastor Ernest no si yesu sofo akrofo mu ni no wone lenda nuama ade kro mo de ye me nyame nkonkono ama sofo no ade adie no o meyi free me so yo abi je mo fresh sofo mai CAC akrofro mu abobo ase akrofro amanchim akrofro CAC sofo enese papa oda wodumo ye de allegedly ye be yi kan ye nyini agire etie nso de chefa de emua ti bomoden a na ye ntie na emu oja hello what's up my hey ye na ho te se mi wuraba yo yanso ya ho ye frame wa hindi ni ama kranche so for maame me ya dwuma Sompa TV so okay so for maame me wa awie na baba wa bi o se frame no Matilda Ousu okay odi asem abedan ye se oba wa asori eye abrochire ko asori obo ai so pese otu kwan ne hawa wo de baaye ti am se mpai bo mu no na di ye bi epiepie mu ama wa hu se ne kora be ma woni ne ti oba woni na wo ono so ye wo wasori ba okay etu ka kire ne se wo pa ne che wa ye bone atia no na awudi papa ma me nwie oti henti papa wa ye bone atia no na ge na ma wa ye niema de atia ne se na wo de nya de a obema na wo enti ubetimi asan ye niema ama bibia ba normal ti se wo be yo se wonye o e na wo sa friend se me se ne kura na ye wasole ba ne so atese we nso aba wo ho ti akoye nsem bebre ba ton de ni tintin ni tietiem se wo bie wa no ka kire ne se wa ye niema tia no ama na wo de wontumi nwu na abetumi esiesie a wo de na ma no wo pa achew yiwa no na ye adekoro no ma no na ne ho nto no because wana wo ka kire ne papa no anti na wiye me frɛ wada roma make that say mama the pastor went to me akaka oh we kwa da ho make that say yanko konshira amen yeah any kind of you pastor and o se nis yeah wo any this one na ye prophet okay and no you name me yeah share the support okay okay yeah prophet Ernest me that say me name e come to the brain e ba me manage e frefreu ti ka kre bi no o we e me ba bi and na we ti o kan ni na chere me and na the friend me was the SCG or on the on time mama dey sitting in na say just on the Friday yeah the train yeah yeah you pray no kind of call around 12:30 to 1 o'clock okay and call share as captain said and let me see it again possibly no correct so call share by let the year of the way you will make that about a fireman they don't outside my friend and I saw you probably that man I would be like too I approve that would be a theater be buyer yeah lady can any do be that kind any different men can say so man say on the thing and on the women want to that they should crack no correct let's pray maybe the next time maybe just saying a man you get any so say no correct it's your point me back and then the so the doing your friend flowers I can't crack it here you have the number the normal one flowers now all can say any not almost some kind of side of the story Oba many no any men one any show may come to be a million trouble as some man can go I said be a high neck who be one and now can be told to men that can't play any bed you need big that the young council I saw it in it won't about who the young couple that is to be a new pack in new plenty and I'm here to come to that never better I won't say and command the new year make un problem a would buy any say ababa will be empty muku den na ba ma no one no abobra
na study uti campo akodi bema na ho bema na ho achere no e do dan a uti na odi dan ma rent and odi program them but bema no ene no jama favor bema na kodi abaya to fronche for the past 8 months bema no no if you okay that then when I say money bema the picture we say one kind of picture amba if you are na won ta bena we say yeah the Quran all your bema the city all group how not knowing say when you say get no never ho and over prayer and that make you that if you can what to say I don't know kind of for the and two and that you when you're there maybe you don't have the children and the same time more no I try one and you two and maybe and I know the woman I know I can come to here but look at the see and get your bear man of the no now you can come to your time and do that and no one is a door in that kind of and you walk the church buy up what you do and I want you to train you could see Linda now what will it be hey ya wo wa solibano now one when I say it is in the person and I want to tell you that if you start having a whole soon about the one, then the idea of going to pay. And my aspect to the two, Yamia, don't bear man after Havana, some guardian. What is the new when you are the back on over the fee? I will never say. If you Yaman and you are my. I come and catch you with the kind of the woman and pay money. And yes, I exercise there. And you're not going to call. Nobody has no quarter. Now, I'm after. Yes, you have any card after when you say, Mr. Simmons to be verified from Linda. Let me tell you why I will say you now in a say. And I mean, that also bad, there won't be a chance to tell me put on and now back. If my miss to make a name that didn't come on and verified to call. Not to call that was bad. And I would jam myself. And I will call you. It's because and I'm a friend, Linda, but I'm a year and she will be. And now, Mrs. Linda. But I know what I will be in Canada tonight. Yeah, not supposed to be on watching. And what about that? And I'm just the years. That we ever have Friday. Although you did it to me, but you didn't know what it's flowing and the bucket. Not the time it's the agent is coming out, then I will in a check. And I will tell what could you bring in them. President Canada, I'm on my and what that. And just so. Not to say, oh, I really don't want you to cut that. Now what to say? This Papa knew. And whatever say, child, you got our back and it's the other and so bad. And I'm saying because of that, if you really want to say about him, look to me on parallel, and you believe that the secretary trying to hold, that's what they say. Oh, yeah, but my name is Jack. And my man, I'm a call. I will name you. Now, oh, about one and I will say, oh, by the one and I will know in the giant in the tree. It's really a macra. And my only the baby, the other. Maybe that's not in just for 8 months. Wait until the other minute no actor. And waiting in your market to one of the guest house. It's on call back to see her. It's there and she should live and look at them that I look over and say, dying. And the bear man is dying. And maybe it will be a chair for God, it will be to be different. That's what Daniel was done. If you come here and say, to say, yeah, you're all kind of Emma. If you tell them that the family will play at the next year, and you make and man will be under your brother, if you are landing and in chain. Yes, that's a more kind of this are in a mission of what I say. To say to the catcher and say, when you won't have 4 access, they will be the attack. To say, oh, my old tea. So then I know the call. If your friend of what's it, we shouldn't have the shower 7 hours, so for my pa. Not the same to make up of things. Eti osofo prophet Ernest prophet eti
Baby, me pacho, what if we are not the away dear? The away who dear in any home. One on the woman. It was one ya no dear who must say my walk, or yen one dear mem. Say, Mammy, as some are walking. Mammy could agree a war boy. So who catch her and say, Mammy, as some are walking, say, who catch her and say, Panicha on wire bonietiano. Now, but one ama, adia. Me pacho, papa, David, tie. Yet him run a to mamma, crime watch the man. Mammy, wait a minute, say, my bonietiano. Yes, what the book. Mamma, stop my name, yes, I'm going to continue. Florence, I'll tell you, China, and in India. There was a woman for Florence, and now no more Florence. I didn't see also. And there was one about it. Florence, India. Florence, and after the process, yes, and that. I feel India, yay. Papa Software, prophet, me pacha wakasa bebre ukasa no amakwan ababa wani so peso obusa wasem timpacha wo de edin mama papa Software me pacha wo se me bai wan kasa asem na nkyere me pacha wo esi me pacha nya Florence asem me pacha nya Florence asem tie me Software tie me na tie me papa Pastor me tie me papa wo de mani kan wie papa mani musa wasem kro ni wie me pacha Pastor tie me Pastor na senya he kwasi ada na me fra pa jadi okeka no jadi okeka na tie me kwasi ada na me fra wo no kwasi ada na pa me fra wo no e de nchechemu na de ma me wan kan kire me sa wo yere kra sa asem wo eje akire de na be ma no nwale me no oba no onwale oba ni te foolish case papa mesra wo kan ya na wanka mesra me ba wan kan kire me say wo pa ma chaw tie me mi busa wasem Pastor Ernest yes papa hey Pastor Ernest me tie me wan kan kire me say why me bone when again I me bone wan kan kire me say when again I me bone me wo se me ka kire wo say be ma na free 8 months wo ye trofo ma be ma no wo da me nchen say na be ma na again nchen de na be ma no so ya zaman because be ma no breaking day bia wo ma me ho wuku ada me na da sore ahomate fo no afri fie so akwa adwuma eti me no be ma no ba me ho me ni mu sesa wo na again na ya da se wo busa sofo asem ana me busa sofo asem me busa wo na sesa wan kan kire me say why me bone na wo na nam so ma nyinsa na say ya e ka me nim na wo so na ka kire me say ga na so wo de praga ya dai e chesi me abra me nyem ntafo wo so me ba ma me kan ntafo asem anya dai amfa nkire wo akwantu asem na me de bai me nya Florence na wo ka no wo de dwato na mo so Florence madam prophet hey Florence kawanu tum order papa Software Odifo me pacha nyame yadoma adwada me hia ho adawroma kampesa adwada wo ba ha na yetena se na yehwe ye de oka no kro ye mfra dance fo nyina etiman papa sasem ya allegedly okay ya me pesa ye to ye nsafre wo ye nyina ye kidifo ye hu kwampa be fasa wo made ya be kwa kwche nsuma kwan yes no correct cause se suma kwan suma se me frɛ wo de a wo beba eti na me sinka bra na me ne woni ye nyina ye ntrase ye hu asam ne puma sibra na somdwe mra eti wo so wo baabi na wo made a ene ya wo picture ni bibia ho bata hu hia me de nya nipa ni mugu ase na ye pe me any panic ball could do Dabi enu ti na papa Software enu ti na me pese wo ba
me pesa wo ba no ye nyina trans ne hu asem no puma sibre wo so se wo tu kwan a yesu adwuma ne ye ebo nipa eti yenso kwan bi e betumi afa so aboa no na de wo ka no ye hu no kure wo mu no ye beboa no se wo made a sa na besi mate yo yate nana brampa e be kwa twa suma kwan he because to be catch obi se wa ha no na wo ka maka no se mo se na wo de na wo bi the prague ye chase na na ko hu se wonyam ama na yin sa se ya papa no masofo yesra mo yesra mo another 12 years na mo se 11 years what shall come kra wa asole dem mo say ge bi be hia gold buyer na gold buyer na obehia no wo yere eti no wo be hu se maame no obe hu se ge ne kunu ne te e ma ye be bo ge ne dua akuno eti wo be yi dua bo ne nyina afiri wo na wati nya sika ya dia wo ya no asole wo so me sister for maame wo kan asole dem wo na ye wo ma for ho prophet o ya allegation bi wo se obi o fi de o so ye de ge bi aba asore dem ho eye pastor na sika che ne say wo hu se ge ne kwakwashia gold buyer na gold buyer na ye de apɛ no no pɛ ge na ge ne beti ase na ye gold buyer no ne yere ebe bo ge ne dua ama ge na ye de ewu eto ni nyame nkokora ye de yi a kire no eto obɛya de ne dua bɔ ne free ge no so se na ge ne beti ma ye de enye sika o gold buyer no me bo ana me bo ana ne de asole no dua me bo ana ya mpa wo bi o wo ne yere no pastor ns me bo ana me ya mpa wo ya zasofo wo because me ma sare wada mama me ma sare wada akrofo mu obi ani ho woni me ka me se wa no ene girl na baby mama no esi da ni ma Matilda prophet me ni sam na wo keka no me ka say no kure wo ya bread enu ti na ye pesa wo ba wono na ehia no enu ti na ye pesa wo ba because ensam a wo ka no pastor prophet Ernest di akola ne kan ye ka say no kure wanu no waba wa sole minim de ko so aso dem ho na nsem a wo keka no me pese wunie ye pese wunie Florence nie wunie Florence nie sa na me pese me ye no wunie Florence nie Matilda nie nie de o ka no kore enye se obetra ha o keka no so ba na obeka se be ma kwan na so aka wo de ye de ha ye nka se obi abeka obi ma na sem na wo ka no eti na me se Monday bra enye sa Monday asem e be sa tra so ye bie yo yo mama ye nwe we de munyi film ye de ye di asem na ma de achi me pa cha wo o si obi a ono obi yere me patran obi a wako obi kungu me patran e ba asore ho e na so fi so be ya de ama no patran wo so be share gold buyer na gold buyer no wo yere nti ge na chempna na yere be hu aboni dua etu obe ya de ama no sane ye obetime nya sika na dua bɔ na nya dai enka ne nsa ma me wo ka na kasam no wo kan say ya so ma me minim da sa asore be wa makrofo me fe ni CAC e de fia dai na me mese wa no wo kan ya me kwa asore ho fia dai ya na me kwa so wo hu me da me ka chwan eti me no se nya ono sofo na enka me kra be ma na me nsa me ne tie sa ma da so na me na agu abonte minim da na wo nko ho no sa na wo ntie ne ho asem me pa cho me nti bibia da minim sa asore bi kra hye ho sa minim da a Christopher ma mo fa mo ku mu sie bojamu me again hwe ne hu yo me ho na me na mo nro so ma me ni madro to a me papa yale enro achi ya na wo firim kameda ne kwa adro so me ye me ni madro to anka me passport ne kameda kwa wase ye ye edi anti na ye na me de ba wu nyame nipa ho ehe na manante adro me yobi a me kura na sole sa ye kwa sole ne kura na mempe me ni mo sa asem we ne ma obo be frɛ me nua no me se wa evidence wa ho me se ofre odi dwa to si me se wa na me nua ba no so mo mpa ma chonya de ma no na wo se me pese me gu na ni mas na me se me gu wani mas ya de kura na wo so de aye me no ene na me hia be ma ne de oba ne case na ya foolish case ma me etimi me ade na wo so aye me no ene na me se ye de sane me ene odi dwa to agu so de biala da me nua na me so no me ye de mo frɛ me etimi me hu ade bi nura se enya de a so asem we ba TV so a ye be frɛ again na ka che ne se no so wo gi so fo ne di 100% so fo nya de obeba ene oni adanse krumu so nya de entia no to ene na me nka se me investigation me wo record ne want me twa ne Monday or record. Me record let's one near ba no record wa. Edu chimwa, be trans Monday baby. E pa cho you my lady. Trans ye nwe
na chese na de wo kun de fa ne sie o me patwan so fu cobra obeye bibi ama oba ne bodua enka no na wanya sika fi gold buy no de dia bede nyame ase na ne kasa ne nya mu ne de ntia wa ma lenda na asem no wo bete ne to ne kira me ne se ge ne kwa asore ho no be bosumi mienu bosumi yen nsa ne ge ne nsi asore dem o bede nyame ase awi eti sika ne bi mmabio eti so waka de wo hwe mafade no wo hwe mafade na senti no hwe nkwa mase wo hu se bebi amena na mabrochi nti wo hwe wonim se boga aba eti sika o me ho nti wu kwa de na wo se nka menye kufu me pa sika mu odu pa emna no fanya de ma me eti oba no so me pa sika mu oduro no fanya de ma me eti papa ototo me wo hu se me so me nika pra me de ma no ena wasa ya yi no nti papa wo we de wati atom mama ngoko ne se ye nwane nkɔ he wo kwa so de ma buoi wo kwa ha buoi se obi antra de mo mpaye ana ebe ye no yo yankɔ me da se ye de ko edutuwa Herbal Center aseye na hiama o edupapa anom ama ho ato ye de ntia ema obibia o hwe na o sanso etie edutuwa de ye tena se ya ye nupa ho asem na ye bebo ne dawuro ka de yetimi ye ede kire ewiase ene amansa na wo hwe na otie Sompa Nkomo na ofa efutuo de ato obi no nso betimi ato nti utie a na wafa efutuo na wo de afrim na wo de abobra edutuwa bitters ewo edwaso edutuwa malames edutuwa tonic and afe man couple capsules no efri edutuwa ase ye maame adawroma edre edaso ewo dwaso enti e base ye bebo nka ye keke na ye de number no amount se bia wa amane hunum wo ha mu na atiti bi koso nipadua ni mu a na won so wafa number no na wafrɛ na akwankyerɛ ne moa bi ye wo ho a ye dre betimi aboa wo no ye nso ya boa awuram na ye timi aba beboa wo na wie utie me na obi wo ho no mo bɛka se koko ediminya emire bi etwam ne ye ka koko asɛm a ubo koko dia de obi abɛkyerɛ wo ye edutuwa bitters anasa ne capsules no ene edaso wo ho no ma edi dwuma ete se enkane no a de se wie utie me na koko ha opa se agugu ko obi kura etimi sinene na minhia obi a wo se meni asi because of koko nti emire bi etwam ena ye di nkoma na obi se meni asi menua na ne asi koko na aye ne saa me pa cho ye kamfo edutuwa bitters anane capsules no ma no a na me adom nenimu eteye ti se won so wutie na koko ha o koko ama wani keka obi wo won mo se me di nsuo gu me ho a na me ho ekeka me koko timi ye niam bebre ewo nipaduam enti na so obi sisi ne ya na wono mo edutuwa bitters anasa ne capsules na ne ho ato no san se koko timi de saa oha on ebre ye pa koko de anasisi ade de ene koko nsensam ya na enam enti awie se wo so wutie me na usisi no emu hihyew emu dwaw wotena se kora enye ye obi koko abetua ne to ama wotena se ano watena ne tofa se wani de ni abrase se kope edutuwa bitters anasa ne capsules no da bia me ba me kire wo mu ye ka kire se ne capsules no ene ni nsuo ni nyina eye adwuma baako enti ento capsules no ensa ento nsuo no nka nkira wo se me di nsuo no enom capsules no me pa kire wan hwe ya ebe how pa eti sa ope capsules na to sa ope bitters no nso a na wato na wakonnom sisiade ne bedwane koko na fifiri wuto ma ba bia ebi obi koko crazy ni private parts yentimi emodi eno nti be ma bia se ne power so mpa yenim se ono de kristo na ahye ne mame pacho ba bia koko ni sie no okobie so no eye ne fawie kope edutua bitasi bi ana capsules no ebetu koko na firi ba bia si bia ama wo ho ato eyi sisiade ne firi ho wie a na afa ayamtim be ma wo yam tatim bebra medofo yi a doctor from penimfo ni kyeremu a na kyerɛ sɛ emwa wa hoɔdensɛm ɛwɔ mpa so kra eti bɛma de ni kwa sɛ woyam tim bebre ɔba nansa na wonya wo nan me pa atɔ yedidie na sɛ bi ka ne yetimi tugu di a ɛkyerɛ sɛ aduane na ɛkɔ woyam no ɛyɛ dania ebi bɛdane ne yɛma bi a ɛwɔ sɛ ba abɔnten me sɛ wani de ne ahobraseɛ mu sɛ wontimi nya wo nan na woyam atim ɛba sa wo kodware kra na wo ho ɛkeka wo a kɔpɛ edutua bitters anasa ne capsules bi ɛnonom yɛto apete ɛwɔ dwaman so beebi a bɛfa bi edutua bitters deɛ ɛnyɛ na ɛwɔ hɔ sɛ ni nsuo no sɛ yɛ no topa yɛ no kɔna kɔgye na ɛnom na ho ntɔwo me nua maamo mu hwɛ me na mu tie me ɛni dane ɛya papa obi ebu ne nsa wɔsemani dane aba ɔkɔda benkum no akɔda nifa adwuma kora wanhwɛ yi a untimi enkobi edutua bitters ne capsules yi nyankopɔn ɛnam so ɛboa papa yɛmma yato adi yanom bitters no ama yɛni dane sɛm ne nyina ɛkɔ ama yɛ ho atɔyɛ ti sɛ wɔfiti korɔkora ɛmɛye na enkoyi a me
mesew eno nso edutwa bites anasa ne casas no me kasa ya ye ne yehwe TV no number no egu TV no anim na emom ye ne yetie radio no mebobɔ number no edi ama me kasa ya frema me na ginchiremu bia wo pese wote eboro de me kan eso number no eye 0599 415 191 0599 415 191 and that's 0544 174 461 0544 174 461 obamade na friend number yi mu bia ya maame ebeje so na nkyeremu bia yade ne sede aye wakoduru bia no ono ebetimi aboa wo ye pa afe eye malaria typhoid aya no wanu mu atso ya na wonam yo se boho wonante kakra bia na wabre enne yade a eno nso so egie maame no ye papa no ye nuanom yadofo nom ekọ ensie do bebre eye twidi yade malaria me ntontum ika wade wo kobafua ye twa hospital kwan bebrebe efa eye malaria typhoid na de kekeka ho edutuwa malames nso eba edwaso nso no nyankopon adom mintimi ni di mintimi na mani so bre me metwa hye me kwa adwuma ma no masan fie no enani nyina etu atwa ewie bonanso obi dadama na ho sɛ de esi wo so no sɛ yanso no mu sesi a ɛde asɛm ɛbɛba ɛgya wa ho hye a kɔpɛ edutua malames eduro no dɔso ewo dwa so na emom wo pɛ papa ewom anasa wo pɛ dia wono mu a instant miracle anasa instant healing sa wo ho tɔ bɛfua ama de wontimi nya no watimi atu anamon aya edutua malames enso ɛka ho ɛbɛboa ma wo bo a ɛhwe wo ama kyɛse wonum ntasuo da bia no ntasuo ayi wonum ma wona bɛn wo nyina nim sɛ wonyam enso typhoid ɛna ɛyɛ wo sa ma sɛ no wo so tia na ɛtie edutua malames ɛna ɛbɛboa wo afa ya no malames no na ye de tonic ka ho ya maame de nyankopɔn hya no na adom ode domo no ɛboro adwen ene ntiase so ohun se kooko tene nipa so a ɛwi ye hu moja ɛsɛ ye moja mpo ɛna malaria kra de ye nka kra ɛno nti watena se no ye ndo ni nyina awie ye no na wase da bi maame pɛ haban nubra wodo a ɛno nso yɛnum kɔ yɛ nipadua no mu a ɛbɛboa ya wohuru yɛ mogya no masiesie mogya no sɛbɛ yɛ ne subirie ɛne honammerɛ yɛ no nso so no ɛbɛsusu aha yɛn ne yɛtimi ate bia de yɛtimi ada no wɔde adutwa tonic ɛka ho ɛba edwa so adutwa tonic nyɛ broni di o ɛyɛ yankasa yɛ haba mɛyade wo afikyere wɔ no a wo twitwa tugu sɛ afu ɛno a na ɔno no waduadua na wayɛ nafu a ɔkeka bom na watete ayɛ aduro kama adutwa tonic sɛ wanom bi da ka wanso obɛyɛ adansefo amai ɛhyehyɛ nipadua ɛmoba ana bɛma wutimi didi wutimi da wokɔba wonte bra ɛboro so bia enti yɛtɔ adutwa malames na yɛtɔ adutwa bi tesana ne cases no na yɛde adutwa tonic nso ɛka ho afei yɛnua no mɛmɛ yɛnya amochi na yɛnya asɛm so yɛde man couple capsules no abrɛ mo a nansɛn no ɛniɛma enkoye ɛnam yɛde ahodoɔ bi bɛtena wo so ɛno nti ma wo yɛ mmerɛ ɛboro so obɛmɛ sɛ ntini no kura ntimi nsɔre a kɔpɛ man couple capsules bi na ɛno no moafoɔ ɛnom edi ho adanse ɛdre aphrodisia sɛm bi animu a kyɛsɛ wo nom ya na ho asɔre na wo kɔ bɛma nkyɛn da bi wɔse nom na ensiesie ntini nim sɛ bɛyɛ abrɛ ne abrɛ bia wobɛkɔ wo dɔfo nkyɛn no ɛniɛma betimi akɔye ɛde ama wɔ ɛno deɛ ɛyɛ mɛma nkoa ɛne ɛnom man couple capsules no ba entimi ɛnom bi enti wo gye adutwa bitters na wagye ne capsules na wagye adutwa malames na wagye tonic no a de adutwa man couple capsules no enso efama wodofo no na eniema enkoye emfa ema bema kra de ka wo no adutwa bitters ana ne capsules no na wo de man couple capsules no ka ho a 461 adutwa number eno no nya wonti ase ne de wanti ase bia no bo modern afre mamme owobre ede mawo enu nti na wasoma me a mabeka ehon nsem papa yi ede a kyerɛ wo enti number na egu TV ne so no bobode na fa na ene ma me ni nkomo ne nhyemu bia no obema ade buru me die so me da wanse da se yan so yada se adutwu a me isa champion bremu na asɛm ne de aduru nyina no pe edi no me da se me de pa se osofo no a kyerɛ se onye CAC software ya sebe yabono card ya na emum no omudifo that is one no one separate ade office yes na asam yi aya ababa yi kan on say onyankopon etumi adum obi akyede
ye nyina sabe ye hia woma adurachire kakra. So no will be a delay, so you're very careful. You don't look down on that person because when you say in Papono or tear. Sister, yeah, what's one of me who say, a chedi. Na and no one a ye or so phone. Or so funny funny matra. None any was Sikaso. Yasono, I'm one. And anything you make can say, yeah, dear, sister, yeah, Baba can asem. Say no crescent, no cre. And nothing you have to answer, yeah, friend. Yanka bibia and ne moment say, Dwara Sawama. Yanya version be ya pese investigation be ya crying bian ye beje yagum enu nti no waba be ye bibia be share e mani mienu entem waba awode de ehu papa so don sa kan de a no so record no so proof de a ene na je se Monday no e beje ta nti se woba na ya transe ye wasem bia ye na kan ye be transe wo your office na antentamu a ansa na ehu ne ye beye enu nti ne ye kan se wo your soft no person ko suma kwa yin wa gan wo demand say wo penny piece ti be bia wo de be fa bia no wo de be fa enu nti wo mo de na ye ne nhia adwada na ye kan bibia emani ntwa so ma me da ase me so da ase na brampa my lady my lady my lady etina me so omumra medwon me no omumra no medwon me my lady ye kan si anipa bi nti ase my lady nyame suma ye suma se da ho enti se ye da ho eti se wakoto radio my lady na wu chinchim no unya sompa na ye che wo se po no dada no so antima na dada ne ye unya ne yie sa na nyame som te sebi asofu no mu bi ye niema bi a enya se eta asofo na so my lady nya ne kwan no enya sa na nyame kire ye besere wo mu se nkom se na doso na my lady be wura so dem na se tonso koso my lady oh my lady utie etire na me kase omumra medwan ye no yen ehono maji asuma dodo na adidi sanse munu wi my lady nkom se basa ana mahunu wi ukwa ko wu ba kwa bro kire nyina no my lady edian aha edian na mu gini wiase asofu ei yantam wo nansu no binom ande omoye no eku nyamsum na nimase sana tete nyamsum ne asom no sa tamane yakwa asori tete birem no sana na asofo ye my lady yankasa ntira asofo nketo na aba no se san kom se basa no ombeje omunyai se bi kom se we sei ana beba ifa atuo ana seka bia my lady nkwankwanko di awu ankwankwanko di awu ade bi wo ho na wo ya dwene ho se wo ye nipa obo trim na ne ka mane wo se wo trim ana ne de kasa nyam ho nkonkro no firi wo nim ne sa sofo so nkonkro no he ofa mu tambe entwato zo no mu kekansam no mu di tete abusuam no mu di se nipa my lady sofo na madwada me donya me kana nanom ekwan ya de sofo be fa so e wa santima mu no wa hwe oni yeni enya nim duase bia no opanagu no abebe oto anya akwala so bi na soma na ni nyina betwa wona asoma kwan na nim so bi na sesa tira onu na nim duase beba se sofo so ana di sam emfata esenkom wa bra sabi nyansam ya nimu a enu so kwakopie mu ho maladi nipa hwe omu ye so be sum nyame a maladi sum ni ye na sa wuntime so a bra na badwan ye nya ne nananom som ye maladi ye ntiri hwe ye ntiri bibia ye no tie maladi ofum obetire unyansa obeka to ze koda kakra ne ye kodwa atoa wie na so de betwa no de achew so fantewa no de kwati bara bo kwachi nya kwasiew e ka obi fufura no so abeto so enne so de nyame suma bafo bible ne bu onya den maladi ne bu onya den obu wura dum no makototo maladi mamika bibi nchrewo no mu wura no makototo no matter cross kakraka ne don kom enkom ya sabi ehu hia no mu se gun krofo so ana be to kwai ana be say o mami bewu mami na ebewu mami na ebewu maladi etie kasa ntra sofo no se mesre wo mu pi enkom se basa no 2025 ye pe bi atie bi wa ho asem be bi aso ye beka so ye konfo ho asem ba so ye beka na dwada wo de bra yes ade na abrampa wo kan e ba kotwa na suma kwai na ni ba force man kwai na ni na die be sibia na si wo ho na tietia ho de se baba we na edi tura e kopie mu ho
se so fun su na di tura e kopie mo wa man so adwa evidence bia na so wo no ye be kani nyina di photo no so beto so na de be si bia si malady afi yen zuro bia photo no ye beto so ba bia me ko bia nko e de hunahuna no ye kam si say enipa bi so ya malady wadi sanfon o kan say wodi mi photo to TV so a me do be kokko wodi me ko wiem afi ye mo bia kwa malady me na me ka kire wo afi ye mo bia kwa ya mo kwai no kura nkwa ne de be me da se malady me pa cho ho me wai ma ho me malady judgment data clinic koni ya hwe osema wo halitosis ubesi usube na ye hwe ne kama ni nyina yo kuma sa report on share 055 913 9582 Robert lubricant aya inji wan papa ko jibi gu kem say caterpillar tiko Bedford ni nyina inji ni be din 0592325016 Dawood Herbal doku tey wo ya de se wo joso krapa se ya de on sai kwa dimi ana dwaman ena krono en de won sa de aka nyina otu ase ma o sa ni nyina Unum 360 no. Na do want ni twitwi. 0241244012. Me pacho we ye ema female entrepreneurs. Ye nyira ye nko. Ye ne ye adwuma no. Sibowura mo Absa Bank. Ne kono oni nkomo. Obema obesia titi. No, ne fa ko ye adwuma. 600 million. Now de akwa akoye wadwuma. Midima fo se wani amawo. Dr. Time da so obetwa brato ya de so. So wa mo ya de din a. Ne chese won sa. Stroke diabetes. Ne nyina wotu ase. Ye wabu akwa gogo enkrapoku ase mayira ehwa na ye wo 0500727215 we eye 3p garlic mesh eye 3p etwa ehwe pai ni tini ye kokko jibi ebusua bia ehia bi ofie ho se wo so ode betimi anum bi ama wo ho atwo sano na yo titriti kwaji bi 3p eye 3p eye 3p ni nyina eye 3p garlic mesh 0248928824 Leicester Ghana amuase o se yanka se pad e ka se ya ye wo extra long heavy flow minty 24-hour protection hygienic ni be jam na so a ni nyina be free yo keti a be 2430 oni ye fe ni nchirem 0302352995 Tabita Clinic ya sabia soronko e nyina fe ni nchire ho na hwe yi ni nyina da oba be hwew infections e ha ni nyina wutu ase ni nyina da asa de Herbal no be esa ka ho to ahon to no ye ntentententen una wo sene no ya ho joda ban Cindy Junction ho a 0260196219 Charistic Company Limited ye ne Zahara mixture kone kwa jibi Zahara G ni nyina da oba nsuogu ya dias efu ni nyina be ma otadua ni twikom ni nyina be pia base ewireche ni nyina be kama ebetu ase low libido watenka be kosoro be boa papa osinum Zahara G ene capsules no bomu e wobra wadidi awie na be hunse ampapo mude ne be papa hindi eba mesa ne nso ebetu malaria no ni nuanum nyina afiri hono 0263483334 offset eye duro akoda bia wabu ni se bia ehia bi utwabra kone kwajibi na ye nkosu atonye una imbalance kone kwajibi offset wa hospital doctor kacho say when your ovarian sister kone kwajibi eye duro wenko offset na kone kwajibi afi amaniema eye duro ebua ma se Midma tablet and in suspension. And no see a malaria draw to assist pharmacy and the diabama so Frey 0596060858. Me pacho your baby dinner would die infant tuna free and fire freful. Where your brempon ame out quartin charting. Me ameba Austin quartin ame out ne benny and they would dinner would die so was through shira at the ma yenane so nyame M1 nyansa nyina amfa nka ne ho baabi a wo bia yama aficha pa hip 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 hooray yenko amane so 0554931931 na yenko yanim hello oni be mate o se yenko asole na wafi akire ko yekoku wa ya ewura mpacho yentie o yo yentie o
maybe I think you better show some something about the ceremony. Sometimes some are walking, we need nobody to get attention. The person, just all and just we have a university. Sometimes I don't go each day, no, can't come to the day. I don't know when I said that she is about the university. Yo, also obi na abo pa o ma Matilda. Also asofo obi na abo pa. Yo. 0551 said you can the papa say senka uhunu sofo kro no. Ma boni pa. Ti udi ni nyina betwa dwada. Tetitia. So she fan mu papa mpacho ba bia wo bia. De ebe yi ken ka say no kre. Me de men ka say no kre. Eti wo no so ba chirim. Na fe ye hu asem to asibre. Tetia. Hello. Hello. Pacho yentio. Yo. I'm Sompa Nkomo. I should know that. Come back and you of the year, where the essence I want to know my shadows on la. Now, I'm not what you yeah, the show with you probing tetrata through the accord. You probing tetrata through the accord. 0551. Hello. Hello. Pacho yentio. Hello. Yaton kakasa. Good afternoon. Afternoon. I read the book. Somebody, the academic servant, a family, or something like that. Let's say that you also something we defending in so. But then you have another now can look at the party. The interest and the car was say, I saw what the third time of calling last Friday. At one complaint on the panel thing, I was suffering a court. Fine, and no, it's you. Or that will be complained, we have some issue or so what that. After the other kind of case, only the boss of the attack. So, and you want to suffer anybody, and not tell the panel of suffer anybody. And you are the no the bra. Pape, enunti na yesi enunti yesi sofo ne mra no tietia omla anti sofo na amla mechirim enti ne yesi papa sofo nua sofo no omla mechirim ye ni hobi aha to omla mechirim. Hello. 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 Afternoon, Pacho yentio. Sakara yentio o ka yete onka. Good afternoon. Afternoon. Hey, Bananjo, I Bello and maintaining count. Robert Brian. Why we? Yo, abusuafo aha na brebe me kwan na ye hyemobo saa asem wo ye dwoada ye be wiem ye nua ba ko nso afrefri nsawam ono so onde sofo no kra de ene na koye bibia enye enti we no ebedu dwoada na ebe hu asem no nedua gubre so Sompa Nkomo de Ebola ochina nso ye betra se no ato aso ama ye sore so na dwumadi edi won so aba beto aso. No wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua
wɔn gye international awards ahodoɔ wɔn gye local awards ahodoɔ na ano nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye sɛ 21st clinic nkoa wɔn de bibiduro ɛna bɛsa ɔyare no masa de machine aka ho ɛyɛ ayaresabea yare bia wotimi de kɔ ne mama adeɛ baako a wɔn agye din wɔn paa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso de kɔ a diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Middle. Nanda na wote ho a wayɛ stiff saa no. Ono kwano no. Jama wabrɛ. Akos, sɛnea mensa ne me nan mu twetwe me no. Emu ayɛ titiriti. Mentumi mpo nsɔre. Wo na enwanwa. Ɛno me freedom buy na me ka kyerɛ wo sɛ, mato 3P garlic mixture aba. Enti num bi ansa na wakoda. Me hu ya ne sɛ wada. Sɛ wano. 3P garlic mixture. Ane 3P garlic mixture. Ɛma moja edu mafusane no. Ekyɛ natural garlic papa bi. Ɛne ɛde ayɛ. Aha, nano na madam Fukofi mpo ka kyerɛ me sɛ, Iwak natural health for bi biduro bi ɔmode aba. Yɛfrɛ no 3P garlic mixture. Na amanfo tu ɔmo tu ogu so no. Ɛnya sɛm ketewa. 3P garlic mixture. Wo kotodwe ne waposo na asɔre a wo complain no. Sɛ wonnom 3P a ebegya ne sɛ hu. Ɛduro yi ɛnya mapemfo, ɛma wɔma wɔma nofo. Anasɛ nkɔda wonya nyamfie dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. 3P garlic mixture. Wobenya bi wɔ mamu pharmaceutical shops and herbal shops. Fred Piwak ɛwɔ 024 89 288 24 and 020 100 0021.